Sompa 106.5 FM so nie. Yɛma atiefoɔ nyinaa kɔ aba. Yɛma mo atena ase na yɛakae mo sɛ ɛduru saa berɛ sɛ no ahwɛ akyerɛ berɛ no a na onum na abɔ apae mu no, nea yɛde ma wo no nyinaa no, yɛato din sɛ Hot Bite. Yɛmfa seda ɛmfa ma For God and Country abadwafoɔ, Professor Kwabena Dela Abokyi ɛne n'abadwafoɔ sɛ wɔde nsɛm no, Ghana deɛ no nyinaa ɛde abrɛ yɛn. Afei na aduru bere no a Ghana nsɛm no bi wɔ hɔ a yɛ a na ebinom ɛka kyeakyea ne pa, ebi nso ka a wɔn ntumi nka na wɔn nya akokoduro nka no, yɛgye brɛ na yɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa mu kama ɛde ɛma woɔ. Abusua yɛatena ase sei no, ɛyɛ Medimafo Herbal Center, wɔn na asɔ yɛasene sɛ yɛmfa nkɔmmɔ no nyinaa no ɛmfa ma wo. Yadeɛ bi a ɛha woɔ firi wo tiri nwi ano ɛde kɔsi wo bɔwura ano no, nea wobɛtumi ahwɛ na watu aseɛ kama ɛde ama wo no ɛyɛ Medimafo Herbal Center. Dr. Time da so, wɔ se bra na kakye na wɔbɛhwɛ wo ayi ɔhaw no nyinaa ɛde afiri hɔ ɛde ama wo. Jos Bread and Pastries, wɔn mo na ɛde Jos Hot Kenke no ɛde aba. Baabi a wɔ biara yɛ a wohia dɔkono sɛ woretu akɔtɔn anaa woregyeɛ na wode akɔdi wo dwuma biara wɔ baabiara no, bɔ mmɔden na foɔ no kyerɛ mu ɛwɔ Josfoɔ akakye Jesus Our Source na akɔgye wɔn dɔkono no bi. Wɔn de yellow corn no a vitamins ahodoɔ nyinaa wɔ mu bie no, ɛno na wɔn de ɛyɛ dɔkono no na biribiara atumi ayɛ fine. Ɛno nti woduru hɔ a ɛkɔ yie paa. Wɔn adaworoma ɛna anwummere wɔn aso yɛasene. Yɛatena ase wɔ Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Afei Sompa 93.1 ɛwɔ Asante Mantam mu Kumase. Wakye kaseɛ no ebɔ pete. Adamfopa Radio Butupari, France aburokyiman mu. Wagye ne nyinaa abɔ dem. Afei Sompa 101.1 ɛwɔ Takwa. Sompa 103.3 ɛwɔ Takorade. Sompa 106.1 ɛwɔ Tachiman. Sompa 98.9 ɛwɔ Sunyane. Sompa 90.7 ɛwɔ Nkranza ɛna Sompa 101.3 ɛno wɔ Dɔmaa. Dɔmaa FM 100.7 wɔn nso agye kaseɛ yi bɔ pete. Ɛna afei Kaneshie Urban Radio ɛwɔ Nkran Kaneshie wɔn nso agye. Mfimfini mantam mu efiri Kasoa, Cape Coast ɛde kɔ ara de kɔsi Denkyiraboase ne hoa hɔ nyinaa no wɔn tie kaseɛ no bi ɛde fa Kingdom 106.1 FM ɛwɔ Mankasim yɛ a wɔn yɛ asɛmpa trɛ ɛwɔ hɔ. Mehyia ɛyɛ ahyia yɛn ɛwɔ Facebook ne so. Ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra. Ɛna afei Sompa Accra 106.5 Live. Ne nyinaa yɛ Facebook no yɛnea. YouTube no ɛyɛ Sompa FM Live. www.sompaonline.com nso nsɛm yi dodoɔ no agu hɔ a wobɛtumi akɔ na wakɔ kenkan bi. Abusua me din di Ɔberempɔn Nana Kwaku Ampoma. Wɔdoma nkoma kyea me ne me. Afei frɛ wɔ bi sɛ nnɛ yɛni berɛ ne asɛe ho adagyeɛ. Ɛno nti Ghana nkɔmmɔ no yɛmmɔ mfa ma wo. Ɛnnɛ me ne wo kasa yi a krataa ɛfiri mampanin akakye ɛde aba. Hyehyeehye soɔ mampanin sɛ wɔyɛ nsakraeɛ kakra ɛwɔ n'asoafoɔ no mu. Na tiefoɔ bɛka yɛ a ɛnora ne afe pɛpɛɛpɛ yɛ a birikyie kɛseɛ bɔɔ wɔ man no berɛ a na nnipa mako mako 8 wɔn de adupire kɔta ɛkɔ akɔdi dwuma de ama wɔ man no na ɛkɔfa ɔhaw kɛseɛ paa de baayɛ a nnora koraa no yɛdi afidi da no kama. Saa berɛ no na defense minister no wɔ hɔ saa berɛ no ɛyɛ Dr. Kofi Omane Boama, Edward ka ne din ho na ɔno na na ɛka ho bie no, ɛna na Murtala Mohammed wɔn nso ka ho. Na wei nyinaa kɔbaa yɛ nyinaa no na mpanin bi ɛka de akyerɛ ma mpanin Mahama sɛ ɛbɛyɛ anka animanim yɛɛ yi no wɔmpɛ anaasɛ wɔmpa ɔsoafoɔ a wɔbɛkɔ defense hɔ na wakɔsi Omane Boama anan. Wɔn kaa yɛ a ma mpanin yɛ sɛ yɛntwɛn na yɛdi buro nya wie ne yɛsi afe furo mu a which is afeɛ wei sɛ mu no na wayi bi. Ɛno nti ne yɛwɔ atwɛn yam sɛ ɛberɛ a yɛsi 2026 mu no anyɛ hwee January deɛ yɛdidi New Year yɛdi wie sɛ eki mu a yɛbɛhu defense minister. Saa berɛ no nyinaa no na nipa a wɔhwɛ akyire sɛ soafoɔ a wɔhwɛ yɛ bambɔsɛm soɔ no ɛyɛ ɔman fotosanfoɔ Dr. Cassiel Ato Baah Forson, wɔn na na ɛhwɛ akyire. Ɛno na ɛbɛkɔ ɛbɛba amanfoɔ akasa ho ara sɛ mampanin akyɛre dodo. Seesei so asoafoɔ no bɛyi bi anaa bɛsesa mu koraa yɛ ne ntam. Na ɛnne yɛ a nnora a yɛdi afe deda no wieɛ no ara nɛnɛ nkrataa ɛfiri abankɛseɛ mu aba. Na nkrataa no nnipa 4 na wɔn din wɔ nkrataa no so. Na nneɛma no yɛ 5 ɛyɛ nnipa a wɔsan ne nkrataa no. Ɛna nneɛma no yɛ 6 no ɛyɛ nea wɔn hyɛɛyɛ sɛ yɛmmɔ mmɔden na yɛnyɛ adwuma no, which is mampanin Mahama. Ɛna wɔgyina constitution no soɔ ɛna wɔde saa nkɔmmɔ yi nyinaa baeɛ. Na onipa a wɔtwerɛtwerɛ nkrataa no nyinaa san yɛ ɛyɛ Felix Kwakye Ofosu. Enti mabɔ nnipa 2 no din afiri so, aka nnipa 4. Nnipa 4 no, Nea na ne din di kan yɛ Maame Zanetor Agyeman Rawlings, Klottey Korle mmarahyɛbadwani. Maame no, wabene paa ɛba ne bammɔsɛm mu a ɛno nti bere a Dɔkta Edward Kofi Omane Boamah wɔtɔɔeɛ no, na amanfoɔ bebree agitate sɛ wei deɛ long overdue sɛ yɛbɛbɔ maame no din na waba abɛyɛ soafoɔ a wɔhwɛ defense no so na abanbɔsɛm no soɔ ɛwɔ man Ghana mu. Nanso na akɔyɛ kɔɔto dan ho abooboo. Maame no ne din pie krataa no so, mebɛkyerɛ baabi a yɛde no toeɛ. Afei, dep eh, minister a ɔno na mprempren yɛ yi wɔhwɛ works and housing nso a papa yi kura na mese mennim sɛ yɛwɔ bi mpo wɔ ha na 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 meka no ha yɛ Ghana Today so sɛ mennim sɛ yɛwɔ works and housing minister Kenneth Gilbert Agyei wɔn nso ne din aba nkrataa so. Afei onimnyamfoɔ Mahama Ayariga wɔn nso ne din aba nkrataa so yɛ a ɛnyɛ asɛm kumaa koraa. Ɛna onimnyamfoɔ Ahmed Ibrahim yɛ a wɔn nso wɔn na wɔhwɛ local government soɔ wɔn nso ne din wɔ nkrataa no so. Na yɛbɛkɔ ahoma no so akɔbɔ nkɔmmɔ bi sɛsi a na yɛne Major, Der Major retired Derrick Oduro, former deputy finance uh, defense minister fa kyɛ me, yɛne no akɔ akɔbɔ nkɔmmɔ san sɛ baabi a yɛde onimnyamfoɔ Kenneth Gilbert Agyei ɛrekɔ no wɔn wakɔ hɔ da ɛhɔ na Brogya Gyamfi position a Brogya Gyamfi kita no wɔn na na ekita no na yɛse Gilbert eh, Kenneth Agyei wɔn na nkɔyɛ defense minister. Papa yi wobɛkae a 2015 to 2017 na ɔyɛ deputy defense minister, enti nnɛ yi na ɔyɛ works and housing minister no. Mampanin Mahama se wɔnkɔ na wɔnkɔ san kɔhyɛ defense wɔ biom as substantive defense minister na Brogya Gyamfi nkɔ so nyɛ ne deputy. Na yɛnkɔ ne yɛnkɔ bisa Major retired Derrick Oduro sɛ ɛ na wɔn nso susu sɛ nka yɛhwɛ Zanetor Agyeman Rawlings n'akyi yɛne sɛneɛ wɔwɔ background ne background no ɛwɔ defense mu ne conflict resolution, peace keeping ne n'asefoɔ nyinaa no, wɔwɔ saa nimdeɛ no, wɔn nso no wɔwɔ saa expectation ne se anka Zanetor yɛmfa ma no anaa obi a wakɔ deputy defense minister deɛ yɛde ma no a asɛm ka bi yɛ ni ho. Ɔno abo temi nka a sompa hot bite so nie maadwo ɛ. Amedwo so me nua, na mo ho te sɛn? Awurade adom o, wahu yɛn mmɔbɔ, na wo nso ɛ? Me nso me ho yɛ paa. Oh, yɛda Awurade ase. Na agya, sɛsɛi ayi afuom hɔ nwura no wɔn ho yɛ deɛ? Obiara ho yɛ, biribiara ho yɛ wɔ ha seesei. Yɛda Awurade ase. Honorable, wei deɛ ɛberɛ no nti yɛkɔ ne tɛw. Baabi a wadi deputy defense no, wakɔ ministerial appointment no, wakɔhyɛ hɔ pɛn no, baabi a na wowɔ no, ɛhɔ na Brogya Gyamfi koraa wɔ. Ɛnɛ reshuffle ɛbaeɛ no, yɛse na nka manfoɔ bebree hwɛ anim sɛ Zanetor Agyeman Rawlings, wohwɛ ne background a, anka wɔde ne kɔhyɛɛ defense hɔ ankɛyɛ. Nanso Gilbert Kenneth Agyei a wɔyɛ works and housing minister, ɔno nso akɔ defense hɔ, ofiri hɔ na wobaeɛ no, ɛna yɛse wɔno na ɛnkɔyɛ substantive defense minister. Wei no, sɛ wei deɛ nka asɛm ka biara ni ho anaa? Yɛ me nua, ɛɛ nka asɛm ka biara ni ho. Na me akyire koraa ɛna mekae sɛ Kenneth Agyei wakɔ akɔyɛ deputy defense minister pɛn. Na taamu a ɔpanin no ɛkɔɔ ne kra akyi no, na akɔ akɔba sɛ wɔsɛ yɛde nipa ɛkɔhyɛ n'anan. Afi ni the whole ministry like defense na president ɛnfa obi nkɔɔ hɔ. Na yɛnim deɛ ntira ma wɔmfa obi kɔ saa Kenneth Kenneth ɛyɛ Agyei ɛne nnipa bebree a na yɛtumi abobɔ wɔn din, even James Agaga a na meyɛ chairman of defence and interior committee wɔ parliament ne ba na meyɛ no, na Agaga ɛna ɛyɛ me ranking member. Menim ne yie paa. Yɛbienu ne yɛ ne yɛakyɛ defence committee no so paa, enti ne yɛnim sɛ o aburokyire koraa yɛsɛ shadow minister no nti nka defence deɛ wɔn na yɛ shadow minister for defence, nti sɛ nka ayina bɛda mpan a nka wɔn na yɛsɛ yɛde ma no ba yɛamfa ama no. Senator Konadu Agyeman Rawlings ɔnabo ɔno tɛma na meyɛ chairman no, na n'ani gye defence committee no ho paa, ɛno nti no, but wɔno wɔama hɔ, but yɛ wɔno ayɛ sɛ wɔbɛyɛ friend to the committee. Friend ne kyɛ sɛ committee n'adamfo. Yɛwɔ bi nhyehyɛe bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wonyɛ member ma woyɛ friend a, baabi a yɛkɔ biara no, kɔ sɛ yɛ aburokyerɛ o, sɛ yɛ Ghana ha yɛkɔyɛ monitoring ɛwɔ defence afoɔ akakye baabiara no, yɛtumi ɛde wo kɔ. Na n'ani gye ho paa, nti deɛ ne nante yaa ɛnɛ ɛm sɛ wɔka saa committee no ho anaasɛ intelligence committee, security and intelligence committee a ɛwɔ parliament no, wɔka ho. N'ani gye ho paa deɛ obiara nim sɛ Saa the background anaasɛ n'ani gye agye ho no a ɔreyɛ adwuma no obiara anim no wɔ parliament. Ɛna ne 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 papa nso na ɛkɔfa NDC baayɛ. Ne papa no ɔyɛ sogyani. Nti sogya agɛda na me ne obi wɔ ɛɛ kasafidie bi so na ɔno nso ɔyɛ ɔyɛ barracks boy. Doctor bi na ɔyɛ barracks boy nam sɛ barracks boy de wɔnim sogya ho biribiara. Saa na ɛɛ Kuradi Agyeman ɔno nso na ɔteɛ. Nti ne yɛn nyinaa ne yɛfii sɛ anka NDC de bɛgye edin paa sɛ the first woman defence minister ɛne Kuradi Agyeman. Nanso no yɛn nyinaa wieɛ no ankɔba no saa. Yɛde kɛlɛ ɛyi ɛyi na ɛgyei na aba abɛhyɛ hɔ. Nti no wɔmampanin no n'anim deɛ nti a wɔde no akɔ akɔhyɛ hɔ. Na yɛn nyinaa nim sɛ defence deɛ ɛnyɛ nipa biara na yɛde no kɔ hɔ. Defence ansa na ade no bɛkɔ na wɔwɔ gyidie wɔ ne mu because ɔde yɛ sogyafoɔ na ɛkɔhwe abɔ mu. Nti sɛ ɔkɔ na ɔntumi ankɔyɛ adwuma no yie a, wɔanhwɛ ne yie a, deɛ ne yɛni na soɔ anaasɛ ayi no, na sogyafoɔ de ɔno ne ho abufuo de aba abɛdan abaa no. Nti obi a ɔbɛtumi ani asogyafoɔ atwe abɔ mu, ahwe abɔ mu, ade wɔn akasa yie, diplomacy, tactfulness ne ade nyinaa no, wo ne yɛde wobɛkɔ. Yɛn yɛ adeɛ kɔ a, yɛamfa yɛ ankɔ kwa. Na wɔn nim sɛ sogyafoɔ, sogyafoɔ koraa na ɛbɔɔ me din sɛ ɛwɔ sɛ me na mbɛyɛ minister. President frɛ me ne me kasae sɛ nka sɛ ɔde me kɔɔ as a minister, but onim deɛ nti a wɔsi me nkɔyɛ deputy minister. Nti mekɔ no menkɔboa minister no. Nkɔnkɔɛ obiara nso ante me ho asɛm, ate yɛn yɛn ntɛ yɛn ne mmienu ntam asɛm. Nti sɛ kyerɛ ɛgye yɛ aba akɔyɛ deputy defence minister, in fact ɔsɛ ɔfata ɔkɔ akɔyɛ adwuma no bi pɛn. Nti president hu sɛ ampa obetumi ayɛ adwuma no ɛna ɔde ama no. Na yɛn nyinaa ne esu sɛ nka Kuradi Agyeman ɛkɔkɔyɛ ɛyɛ a, nka deɛ obiara ɛka no asɛ obiara pɛ na nka awie pɛyɛ ɛnso akɔ akɔha ne saa. Me deɛ deɛ ɛmi dɛ paa ne sɛ mabɔ president akyiaa firi bere a papa no wuyɛ ebesi ɛnura da ɛnura da na mo TV so, wɔ radio so, ɛwɔ Accra station, ɛwɔ baabi a na mabɔ n'akyi ara na nnɛ wɔyi defence minister a meboa tɔ me yam. Meboa tɔ because defence wɔ sogyam, ɛhɔ na me funuma wɔ sogyam, ɛhɔ na me kra wɔ sogyam, ɛhɔ na medidie, ɛhɔ na meyɛ biribi dwareɛ, meyɛ biribiara. Ɛno nti no mempɛ sɛ hɔ esi nto biara bɛba hɔ. Nti na sɛ wɔtumi ayi minister wɔ hɔ a, ɛbɛbɔ n'aba so ne ada n'ase. Ne mmom deɛ ɔde no akɔ akɔhyɛ hɔ no, ɛyɛ obetumi ayɛ adwuma no na ama ohia afutuo kɔ wayɛ bi pɛn a, na ɛno nkyerɛ sɛ mmerɛ asesa. Nti nneɛma bebree asesa wɔ ewiase. Papa no okonyaa yi no, okonyaa akwanhyia no, yɛne ne kasa ayɛ 3 days pɛpɛpɛ ɛna ɔkɔ ɔboase a galamsey ɛyɛ a ɔno okonyaa akwanhyia. Consultation ɛho hia yie paa. Nti no ɔno consult, even though nam yɛ deputy defence minister, ɔfrɛ me maame kyerɛ ne nneɛma bi ani so kwan bi a ɛsɛ anamontuo bi a ɔbɛtuo afa soɔ. Ɛno nti no wohia consultation. Wonka sɛ ma wakɔ yɛ me pɛn, mmerɛ adane, nneɛma asesa. Nti ɔno no ohia afutuo anaa consultation sɛ obɛtumi ayɛ adwuma no yie, me nua. Honorable, before me no bɛwie berɛ no nti no, na mehwɛ Zanetor ne background kakra. Ɔwɔ certificate in defence management and conflict and crisis management from Ghana Armed Forces Command and Staff College. Ɔsan wɔ master's degree in certificate master's degree certificate in conflict, peace and security from Kofi Annan International Peacekeeping Center. Ɔsan kita certificate in women, peace and security from London School of Economics, political adviser in peace support operation and election observer from the same Kofi Annan International Peacekeeping Center. Ɔsan kita certificate in counter-terrorism and counter improvised explosion device from Ghana Armed Forces Command and Staff College. Wohwɛ ɛno na wode bɛhwɛ Kenneth Adjei, aside being a former deputy defence minister no a ɔnhyɛ dɛ ni any certificate bi, knowledge bi gidigidi bi afa defence ho, apart from the fact sɛ wakɔ hɔ akɔdi bɛyɛ 2 years bi ɛwɔ ministry hɔ no. Wode wɔn mmienu ka bɔ mu a, wohu ne sɛ wei no deɛ asɛ ɛyɛ nhwehwɛne mu appointment kakra ana? Yo, adwuma no yɛhwɛ deɛ obɛtumi ayɛ. Ɛnyɛ abɔdini ne certificate dodoɔ a wowɔ. So ho. Ɛɛ Kenneth Agyei Kenneth Agyei wakɔ hɔ akɔyɛ adwuma no bi pɛn. Ɛna ɛm sɛ n'adwuma yɛ sɔ ani. Obi a wayɛ bi pɛn no, yɛmfrɛ sɛ wei na ɛwɔ certificate, wei na ɛwɔ sei, wei na ɛwɔ sei. Mepɛ ka. Enti sɛ wo woyɛ obi a woyɛ ɛba, wo ne wo papa na ɛwɔ hɔ. Wo papa wato ne paa bɛyɛ mfeɛ bebree na ɔde awoɔ. Ɛnɛ wo so akɔsua atopa wɔ university, wakɔsua atopa akɔhu aburokyire na wonyɛ ho practicals da a, wofi sɛ wobɛtumi ato wo pa akyɛ wo papa. Wontumi. Nti practical experience no, ɛno no ɛyɛ. Nyɛ afei na ɔno kɔ akɔsua, nyɛ afei na ɔkɔyɛ biribi. Akora no adwuma ɔkɔ a, even though na me me recommend no, wɔwɔ ɛyɛ ayi bebree, wayɛ courses, wayɛ ayi bi apa practical experience sɛ wakɔ akɔ akɔyɛ bie no, ɔnyɛ bi da. Nti yɛde ama Kenneth a, ɛyɛ ɛyɛ ɛsɛ ɛfata, wayɛ bi pɛn, ɔtumi ayɛ ne yie. Nyɛ afei na yɛkɔ akɔyɛ try and error. Dabi, mmerɛ no aka no esua, try and error no atwam, nti wɔbɛtumi ayɛ, wayɛ bi pɛn a yɛde mama no a ɛyɛ ɛɛ yɛbɛfa no saa na yɛabɔ president aba so. But wama ɛkura de agyema, wama no appointment a baabi a wɔkɔ no, wɔn nso no, even though saa certificate ni ade no, but political appointment, ɛyɛ political appointment. Deɛ the exigencies of the time, nneɛma a ɛsisie ɛwɔ nansa wiase no, ɛno na akokɔ gyina soɔ akɔ akɔhwɛ adi ho dwuma. Na mmom ɛnyɛ certificate dodoɔ a wowɔ hɔ. Nti ɛyɛ yɛbɛfa no sɛ deɛ ɔmampanin ayɛ no, ɛyɛ megya mebɔ n'aba so sɛ time a wonya mfa baeɛ na mebɔ n'akyi, mebɔ no sobo a, ɛnnɛ wɔde aba a mebɔ n'aba so sɛ wayɛ adeɛ, because soja military no anaasɛ armed forces no ehia minister. Ɛnyɛ orphan ministry biem, ɛnyɛ agyanka ministry biem, na mmom wɔn wɔ substantive minister a yɛkɔ akɔ vet no. Menim sɛ wagye bi pɛn deɛ, ɔkɔ vetting committee a ɔbɛ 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 sail through na ya ya swear ne in na wakɔhwɛ ministry. Yɛn nyinaa yɛbɛboa no, yɛde no bɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ, yɛamena fotuo sɛ obɛtumi ayɛ na wama ayi adwu saa adwumadie no anaasɛ ayi ministry appoint ministerial appointment no akɔ so yie, me nua. Yo, ɛne honorable, asɛm a nka mbɛbu saa consultation no a ɛna wadi kan yi andeda no, nti yɛmfa yɛn nkɔmmɔ yi nsi ha nsa na daakye biara no nea yɛbɛsi akyire no yɛbɛsan aba ne yɛne ɔyɛbɔ ho nkɔmmɔ. Yɛda ase anwummerɛ so agyeberɛ ne abɔ nkɔmmɔ. Yo, meda wo nso meda ase bebree. Right, abusua, nipa yɛne ne bɔ nkɔmmɔ yi ɛyɛ Major retired Derek Oduro, ɛna yɛne no abɔ nkɔmmɔ no, former deputy defence minister, ɛna wakyerɛ sɛ ɔno deɛ n'ani asɔ, ɛyɛ n'ani sɔ paa sɛ mampanin anya hwee koraa no wɔappoint obi sɛ wɔnkɔhwɛ asogyafoɔ no so na ɛnkɔyɛ nea wɔrehwɛ akyire kɛkɛ sɛ ɛyi ebi ka sɛ jandam minister. Wɔno no finance wɔ koraa mpo no, nea ɛwɔ hɔ no wɔntumi nhwɛ hɔ asɛm nka nwie yɛ, ɛna ɛsane defence de akɔka ne hoɔ. Ɛno ho nsɛm kakra ɛno no. Abusua, afei na bɛn me na yɛmmɔ nkɔmmɔ kakra. Ɛyi Zanetɔ Agyema Rollins a yɛse wɔnkɔ sɛ wɔno no ɛrekɔ akɔhwɛ ɛɛ ɛɛ baabi a yɛka no sɛ mpo a wɔno ewu baabi a Zanetɔ kɔ akɔwura siesie a no, wɔne Mahama Ayarega ɛna ɛkɔyɛ adwuma bom baako. Na tie ne yie ma me paa, wɔn mmienu nyinaa no ɛwɔ mmarahyɛbadwam hɔ a wɔn kɔ akɔyɛ adwuma bom baako as ministers de. In fact, Mahama Ayarega bɛyɛ deputy na Zanetɔ abɛyɛ substantive, nti Zanetɔ bɛkɔ vetting committee n'anim ɛna Mahama Ayarega nso bɛkɔ vetting committee n'anim. Na ɛno na amanfoɔ kura ebusa sɛ, ah, nti ɛyi sɛ ahiafoɔ na ɛyɛ ɛyi appointment committee no, wɔn na ɛyɛ chairman, ɛna ahiafoɔ nso yɛ ɛyi deputy speaker, first deputy speaker. Ɛna wohwɛ sɛneɛ na wɔn yɛ vetting no saa time no na we Mahama Ayarega na kakra na wapia gu fam no, nti wɔn bɛyɛ ne bia na ɛbɛyɛ tit for tat sɛ parliament deɛ ɛba se ya ne yɛ nyaw. Nti ma yɛnkɔ ahoma no so na yɛne me wafa Engineer Amonkota yi yɛne ne nkɔbɔ nkɔmmɔ. Yɛka nyinaa no, local government hɔ no a ɛhɔ na sanitation ne hyɛ ɛhɔ koro no ara no, ɛna chieftaincy wɔ, ɛna ɛhɔ na yɛsɛ yɛyi Ahmed afiri hɔ a yɛde Zanetɔ ɛba abɛhyɛ hɔ yi aso expectations Mahama Ayarega ɛde ne ba abɛhyɛ hɔ yi, expectations no ɛne sɛn? Engineer Sompa, Hot Bite so nie, maadwo ɛ. Ya kulɔntɔ. Engineer, na bɔkɔɔ deɛ? Aa, bɔkɔɔ. Ɛyɛ dɛ, Awurade ase. Ɛyi sɛ nkɔmmɔ yi n'ano yɛ bɔ wɔ akyire hɔ sɛ minister no koraa asɛ nea wɔte works and housing hɔ no a wɔreyɛ no asɛ adwuma no ɛfofo no so nti bɛyɛ anka yɛnyini mfiri hɔ si yɛyi no afiri hɔ de Mahama Ayariga aba adwuma no asi anaa? Ah, well, sɛ referee no ɔno ɛyi coach no ɔno na ɔrehwɛ ne team. Wei wɔnyɛ nhyɛ obi a red card o. Ɛyɛ sɛ wowɔ ahɔnden ne sua wɔ ha ha anaa wonim ɛyɛ biribi wɔ ha dodo nti kɔ ha anaa biribi saa ɛna wahyehyɛ. Na yɛ a yɛte akyire no deɛ me me ne mo no ɛɛ nsompa yɛdi nkɔmmɔ wɔ local government ho paa ama ɛɛ na minister no na mɛ mɛ m'ani nye ho m'ani nye n'adwuma ho. Na me meyɛ hwan? Enti me deɛ ɛɛ metakyire na mehwɛ. Enti obi bɛka sɛ ah wei deɛ hmm ɛɛ nka ɛm sɛ ne kwan so wa no no so far as I am concerned. Sɛ yɛhwɛ Mahama Ayariga being appointed to this ministry a, wohwɛ sɛnea Mahama Ayariga baabi a wɔfiri a ɔreba Bɔko ne ne mpɔtam nea asisi hɔ wokeka wɔn nyinaa bɔ mu ne involvement wɔ finding lasting solution wɔ Bɔko ahensɛm bebree na edidi mu a ɛyɛ ma ne kɔba saa. Local government hɔ no chieftaincy no san hyɛ n'ase wɔ hɔ. Sanitation issues nyinaa ka ho. Ɛna local government hɔ no a wo sei woyɛ expert wɔ hɔ no ne nyinaa ka ho bie. Sɛ yɛka wei nyinaa bɔ mu a adwuma no onya mɛyɛ yɛ deɛ baahunu sɛ obetumi ayɛ. Oo, obetumi ayɛ ama no atra so. Esiane sɛ megye di sɛ me bɔne kum a, ɔrenyɛ me te sɛ sɛdeɛ ɛɛ ba baako no yɛɛ no. Nti me sɛ me me wɔ sɛ ɛɛ ade no obetumi ɛɛ wo wo ne nipa no di nkitaho a na baabi a wohwɛ ade no ɛnyɛ yie no ne ahwɛ. Sɛ wokɔ NDC manifesto no mu a. Nneɛma bebree wɔn twerɛ wɔ local government mu nyinaa no, apart from sɛ wɔtua assembly members no sika no, ebi ɛni hɔ a ɔde ne nsa aka ho. Na ɛhɔ nso na me nso me wɔ problem no because ɛnyɛ me a mete ha yi na metwerɛeɛ, ɛyɛ mo ara na motwerɛ mo adeɛ. Nti na implementation no na ɛbo a then we have a problem. So deɛ mekyerɛ no. Yes. Nti if we have a problem na menim deɛ nti a ɔmpɛ sɛ ɔde ne nsa bɛka deɛ ɔmo kyerɛ wɔ manifesto no mu no. Because act bi wɔ hɔ, act 1961 yɛ paase ne 2009. Aban aba kɔ aban aba kɔ obiara nkɔ so omu na wɔn twerɛ sɛ wɔn bɛma yɛ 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 implement saa act no na nti ɛfa he hmm. because saa act no ɔhu baabi a ayi ɛnɛ yi ɛɛm finance minister ɛkɔ kenkan ne mid-year budget no. Na wahu sɛ the macro economic indicators no ne nyinaa da correct. Na afei na aka micro no, goods and services no hɔ no, where demand and supply no wɔ no. Now sɛ ɛhɔ no ayɛ sɛ ɛɛ sɛ sɛ macro no ɛbɔ adwuma correct a. Ebinom nsusuiɛ ne sɛ ɛbɛ trickle down na bɛ affect micro no. Hmm. Baabi a mebutuo no deɛ daabi. Ɛntumi. Agye sɛ yɛde concerted effort bi ahyɛ micro no mu. Ɛsiane sɛ sɛ yɛn maame nfa one item ɛnyɛ example te sɛ tomatoes. Mm-hmm. Sɛ middlemen no ɛhyɛ mfimfini. Ɛnnɛ anɔpa yi koraa mahu report bi sɛ inflation no aba fam deɛ, nso prices wɔ soro. What it means ne sɛ middle men no a wɔhyɛ mfimfini between the market and the farm gate no, wɔn nso so and how do you manage it? Tɔn deɛ mekyerɛ no because wontumi. Intervene in the market. Wo intervene a, it will lead to market failure. Nti somebody must gather data and then react as and when he must react. Ɛnu nti no, sɛ ɛyi Act 1961 no, ɛkyerɛ sɛ yɛbɛ introduce about four more departments wɔ district assemblies wɔ, that include Trade and Industry Department. Nkurɔfoɔ bebree te fie bakyere bakyere ɛɛka sɛ unemployment. Wo introduce four department wɔ assembly hɔ a, wonim employment a wobɛtumi ayɛ. Ɛbɛyɛ bɛburu gyaa. Ah, ɛde asɛm koraa ni. Nti me nukure me nte ase o. Wɔn na matwerɛ wɔ hɔ sɛ wobɛ use technology ɛde improve solid waste ɛne liquid waste. ɛ ɛ ɛwɔ he? Wɔn ho deɛ mekyerɛ no. Engineer yi, adeɛ baako a manfo bebree nso ka ɛsɛ instigate saa reshuffle wei nyinaa no, especially local government hɔ no a yɛyi ayi Ahmed Ibrahim de Mahama Ayariga ɛbɛhyɛ hɔ no, yɛsi ne nyinaa ne boils down to ahensɛm a allegedly baabi wɔ hɔ a bɛte yɛsi ne ho wɔ mu wɔ ha, baabi wɔ hɔ ne galamsey nkɔmɔ bi kakra wei yɛsi ɔhyɛ ha, ɛbɛdu baabi ne yɛbɔ asɛ yɛ allegations bebree a ɛfa ne ho, nti na amanfoɔ se ɛno na aka ho bi a instigate saa reshuffle yi a yɛyi na afiri ɔde na bɛhyɛ Works and Housing ɛhɔ yi. Ɛ wo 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 saa bi. Well, me deɛ, I don't want to work with speculations. I want to work with the reality. Sɛ ebinom gye di sɛ chieftain di chieftaincy no afoforo no a, why not? Ɛsiane sɛ ɛno nso so yɛ fact, ɛsɛ fact na ɛyɛ ne sɛ ahensɛm no adɔso dodo. Menim ahemfo no sɛ wɔn pay no na so o, sɛ prestige na ɛwɔ ɔhene mu no o, sɛ ɛdɛn o, mente aseɛ. Ɛsiane sɛ mihu, apart from sɛ wokɔtɔ asase no, ɛde abiom na ahensɛm adi ɛte saa. Wofa ha, ɔhene wei si boi, wofa ha, obi si boi, but all the regions, something is wrong. Nti engineer, wei no wo Mahama Ayariga ɛba abada saa ministry ya no yi, ɛbrɛ no nti na gya asɛ mi bɔ ne tia saa no, ɛ wo expectations ɛne wo suggestion baako bi a ebi a in a minute and in a nutshell wobɛtumi aka bom na wato ama no, ɛyɛ deɛ ya? Me deɛ, menim sɛ ne ɛhɔ deɛ, sɛ ma mahyɛ atade fi koraa na meduru hɔ a, ɔbɛbie me. Nti obie me nso a, yɛbɛdi nkɔmmɔ. Nti me mewɔ awerɛhyerɛ mu sɛ ɔbɛtumi abɔ adwuma no. Me life a mesɔ a medi nyini yɛ nyinaa no, obi a wo ne me ɛbɛyɛ basabasa biara no, na sɛ adwene papa ne tirim, because me ba me ne oyɛ deal a ɛyɛ clean hands. Me mpɛ biribi a hyehyɛ hyehyɛ baabi biara ade na ɛda ha, yɛmfa nto hɔ, because yɛatwerɛ sɛ yɛbɛ create, yɛbɛ establish waste management department ɛwɔ assemblies hɔ. Ɛyɛ akɔ 2 years, ɛwɔ he? Na ahemfo nso, if it's a matter of going to talk to ahemfo no a troubles wɔ hɔ na they are human beings, why can't we talk to them? So dem kyerɛ no, yes. Ɛberɛ no nti wei yɛbɛsan atoa nkɔmmɔ wei sei so na yɛmfa yɛni. Ayɛ wɔ sɛ yɛtoa so. Na daakye yɛsan atoa so. Wa yɛda ase anwummere yi. Amen. Right, abusua, nipa ne bɔ nkɔmmɔ yi ɛyɛ Engineer Amon Kotei. Ɛba no kuro nkumaa mu amamuo no a, papa yi wabene paa, ɛna wɔde ɔno nso n'adwenkyerɛ ɛde ato so no. Na yɛnhwɛ Honourable Kenneth Gilbert Agyei n'akyiri akwan kakra, yɛnkɔ ne nkyi kakra. Wɔwo no 20th September 1978, ofiri kyerɛ dɛ ha ya ɛwɔ Asante mantam mu, wɔkɔ Opokuware. Afei na yɛmmra ne background no soɔ. Ɔwɔ BSc in marketing ɛwɔ Gimpa. Ɛna ɔsan kɔ ɔwɔ is an executive member anaasɛ executive MBA, maame put it that way, ɛwɔ marketing from the University of Ghana Business School. Ɛno nso so ne nsa ka wɔwɔ. Ɛna afei wa obtain an MA in peace security intelligence management ɛde afiri ɛyɛ UPSC. Ɛhɛn, ɛhɔ nso so ekita no saa. Wei yɛ Kenneth Gilbert Adjei. Afei yɛhwɛ ne career. Ɔyɛ founder, former programs director ɛde ma Lordina Foundation. Ɛno na ɛma manfoɔ se ɛne ebi a ne involvement with Lordina Foundation ti ɛna wanya that key position. Ɛno yɛ nkurɔfoɔ bi nsɛm wɔn kaba na wɔn wura fi sɛ papa yi, sɛnea na yɛ ne mɛdwo ɛreka n'anim hɔ no, wakɔ Defence Ministry hɔ ayɛ adwuma wɔ hɔ from 2015 until aban sisan yɛ in 2017 a wɔn kɔ opposition. Ɔyɛ former board member ɛwɔ National Lottery Authority. Wasan so ayɛ Deputy Minister for Defence, ɛna na mɛka no, under President Mahama ansa na ɔba abɛyɛ Minister for Works and Housing, Water Resources in 2025. Ɔno na wahwɛ yɛ housing issues ne ade, water, flood control, infrastructure initiatives ne ade, ɛne kwan a yɛbɛfa so a Saglemi housing project yɛbɛ revive ne nyinaa ɛho nkɔmɔ. Nti n'ano a me ne apam kɔɔ Saglemi ɛho nkɔmɔ, yɛkɔhu nneɛma bi wɔ hɔ bebree. Papa yi ɔka ho bi ɛna wɔn revive Saglemi ama biribiara ɛtumi ayɛ fine. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛne Dr Abdul Jalilu Atieku, political science lecturer ɛwɔ University of Ghana, Legon, na yɛne no mmɔ nsɛm yi mu nkɔmɔ. Doc, pakyɛ, ɔte me nka so mpa? Hot Bite so nie, maadwo ɛ. Menya megye so na mo ho te sɛn? Awurade adom, yɛn ho yɛ. Mpakyɛ, na wo nso ɛ? Nyame adom, me so me ho yɛ paa. Yɛda Awurade ase. Ɛyi, Doc, wei deɛ wadaworo mɔ. Ɛnɛ yɛwɔ hɔ ara na mampanin ayɛ reshuffle, na reshuffle yɛ a ɔyɛɛyɛ no, in fact, wa reassign ne binom. Honourable Kenneth Gilbert Adjei na ɔyɛ Works and Housing, wɔyi no afiri hɔ ɛde ne kɔ Defence as substantive Defence Minister. Ahmed Ibrahim a na ɔwɔ Local Government, yɛyi no afiri hɔ ɛde ne kɔ akɔhyɛ Works and Housing hɔ. Mahama Ayariga ɛrekɔ akɔhwɛ Local Government and Chieftaincy, baabi a na Ahmed Ibrahim wɔ no, na Dr Zanetor Agyeman Rawlings akɔyɛ Minister for Environment, Science and Technology. Appointment yi generally, wohu ne sɛn? Yɛ meda ase. Mekyia atiefo nyinaa. Nea mɛka ne sɛ, I mean, government maybe after almost 2 years, ɔmo a president no ayɛ assessment na wahwɛ sɛ, I mean, it is important sɛ ebi ɔbɛyɛ realignment of the ministries na ɛde aboa ɔmo. Ebi a the next 2 years no betumi abɛ sɛ ɔmo wɔ biribi a ɔmo hwɛ, there are certain ebi a ɔmo pɛ sɛ ɔmo achieve, so ebi a this realignment no ɛna ebetumi aboa ɔmo. So I think that, I mean, it's a normal thing. Ɔmo yɛ edu beebi koraa a bɛka. I think the last adu Nana Akufo-Addo, other people were asking sɛ wɔnyɛ ɛyɛ reshuffle, wɔnyɛ reshuffle and that thing. So this on the brother wohwɛ ɛɛ mpanyinfoɔ yi a they are, wɔn yɛ nkurɔfoɔ a yɛnim wɔn. I mean, yɛnim wɔn track record, adwuma a wɔn ahyɛ wɔn yi da. I think the new person in terms of ministerial ayi no ɛyɛ Dr. Zanetor Agyeman Rawlings, na ɔno nso yɛ obi a, I mean, experience, right, having served the people even at a certain point in time when sɛ President Mahama ɛbɔ ministers anaasɛ deputy ministers no na ne deɛ ama wotumi sɛ even minority koraa no, they were even asking the president sɛ ɛdɛn nti na ɛyi ɔmfa Dr. Zanetor mmra. So they say yɛde Zanetor, Dr. Zanetor Rawlings ɛde aba. So I think that listen, wohwɛ the Honorable Gilbert Adjei, I mean, he's someone was serving as a defense minister that in Mahama one administration. So it means oyobi a the president anim no yie, right? Also, the can be said, I mean, he served as a director in Lordina Foundation. So it means that Obi a wasɛm that ɛyi national na ɔma no deputy, ɛkyerɛ sɛ obi a ɔmu nim no, president anim adwuma a ɔtumi ɛyɛ ɛboa. Doc, wɔn no yɛ deputy defence minister o. Yeah, no, a deputy defence minister, yes. So the same na ɔba as a substantive. No, a deputy defence minister. Defence minister nti afei na ɔba substantive ankasa. Afei na ɔba substantive, exactly. So that kyerɛ sɛ experience na wanya previous na kyerɛ sɛ adwuma na ɔwɔ hɔ as defence minister no, president wɔ gyidie wɔ ne mu sɛ ɔbɛyɛ substantive minister ebetumi aba the last 2 years yɛ president ɛkɔ. So it means that wohwɛ a, ɔyɛ obi a ne kyerɛ sɛ president anim no papaapa, because to be the defence minister na kyerɛ sɛ president anim no ne adwuma a obetumi ayɛ. Wohwɛ Honourable Mahama Ayariga, obi anim from previous NDC government, ɔyɛ obi a waserve, he's been in parliament for a very long time, being the majority leader and leader of the house, right? Na sɛ ɔba abɛyɛ minister for local government, chieftaincy and religious affairs, ɔyɛ obi a I mean, he's a very learned person. I mean, mmaranimni, like he's a lawyer, and he has served, I mean, in various capacities. So you be a yinim no deda. So I think that appointment, I do not find anything wrong with it. Usha Ahmed Ibrahim, right, member of parliament, ɔno nso a waserve the local government ministry, chieftaincy, ɛne sɛ portfolio bi a emu ɛyɛ duru. So having served in that capacity for 2 years, na yasare assign to, I mean, another ministry, right? So I think that so if you look at them, in my view, me nkyɛn na ohu bibi a ɛyɛ adeɛ a ɛkyerɛ aka sɛ they are not. I think, I mean, wohwɛ ɔmo pra adwuma a ɔmo ayɛ, ɔmo nimdeɛ a ɔmo wɔ. So I think that it's a good thing. So we as ɔman no, yɛ yɛbɔ mpae ne sɛ adwuma no a president ɛde ahyɛ ɔmo nsa no, ɔmo bɛyɛ adwuma no yie na aboa ɔman no akɔ kan. Yo, ɛyi ɛ wei deɛ, na nka me ne wawie kura nsɛm no de wabɔ ne nyinaa tɔfa na baabi asa amanfoɔ contention kakra ɛwɔ no, ɛyɛ Zanetor Agyeman Rawlings ne deɛ no. Amanfoɔ sɛ wɔn hwɛ ne background ɛne certificate ahodoɔ ekitakita no ɛwɔ ne nyinaa no, conflict, peace and security ne nyinaa. Wei deɛ, ɛɛ ɛɛ conflict crisis management from Ghana Armed Forces Staff Command and staff, Command and Staff College, ɛhɔ wɔkita bi wɔ hɔ. Wɔkita masters degree certificate in conflict, peace and security from Kofi Annan International Peacekeeping Center. Ɔno kuro yɛ sɛn kita certificate in women, peace and security from London School of Economics. Ɔyɛ political adviser in, ɔsan kita political adviser in peace support operation and election observer from Kofi Annan International Peacekeeping Center. Nti ɛna yɛhwɛ ne background no, efiri ne papa nimdeɛ agya wa pass on to him, to her, sorry, ne nyinaa no a na amanfoɔ nim sɛ bia anka with all these credentials no, time a ministerial appointment ne bɛda hɔ no, na nka ɔfit into that. Ɛna yɛde a former deputy minister who also has a vast knowledge ɛwɔ ministry hɔ no, because wakɔ hɔ da, ɛna yɛde na akɔhyɛ hɔ. Wei no, wotietie sɛnea amanfoɔ ka nea ɔwɔ wakɔ hɔ bɛyɛ 2 years, wei nso nea okita all the certifications ɛ qualify no to go there, is it something difficult to reckon with? Well, I think that, I mean, it boils down to nea president here in a particular ministry, and then yeah, nea ɔpɛ wɔ achieve. Yes, nea ɔka wohwɛ Honourable Dr. Zanetor John Rawlings. I mean, from the qualification, even in Parliament, right? I mean, I think a member of Defense Committee also, right? Yes, certificate. I think that, I mean, a good thing. I mean, yeah, you know, equal defense. Just in terms of qualification, yeah, no, right? So I agree to with people raising issues, but the other aspect, they say, I mean, also looking at the defense ministry, ebia president ehu adwuma na Honourable Gilbert Adjei ɛyɛ yɛ as deputy minister, so that kyerɛ sɛ wɔ experience, because defense ministry yɛ another one of the powerful ministry bi a ɛyɛ yi so. Ebia ɔhyɛ nipa no ɛɛ ɛɛ ne practical experience on the job as a deputy minister, then na wa elevate no abɛyɛ minister a watumi ayɛ adwuma na kyerɛ sɛ ɔde no ɛkɔ defence no. I think that experience, your qualification nyinaa no, they are necessary. Experience is also there. There may be some other factors that may not be known to us, but wokyɛ Honourable Gilbert again, so I think he also holds certificate no, I think BA and MBA in math our year the security and intelligence, right? I'm saying or UPSA also. So let's say, and also apart from the practical experience, I was serving as a deputy minister, right? I think throughout President Mahama administration, Mahama one, I think he was a deputy minister, and I believe with the also the qualification, I think President Ewe Nema bebree and deputy, yeah, so achieve in those ministries. So I think yes, Honorable Zanetor wouldn't call defense ministry from the experience in parliament, the certificate ni we nyinaa no, obi a I believe sɛ nka ɔno nso betumi ayɛ adwuma no a ɛti. So I think it's a good thing. There are these are some of the good points, Emma, and also even the fact to say even minority ankasa koraa na they were asking questions why Dr. Zanetor Agyeman-Rawlings yɛama no position bi a na sɛ yɛama no. I believe sɛ ebi ɔmo koraa na ɔmo nso bɛ lead ama ne vetting no ayɛ ebia easier. So I think that I mean ɔmo nyinaa obiara yɛ because wohwɛ baako no ne experience, ɔno nso wɔ, I mean, adwuma practical experience, ɔsan wɔ certificate in a related field, right? So I think that it's not a big deal, right? We are only hoping sɛ adwuma na president ɛde ɛma wɔn no, wɔn bɛtumi ayɛ adwuma na ɔman no ɛfiri akyi. Okay. Doc, ma yɛn ase anwummere sɛ wagye brɛ ne yɛabɔ nkɔmmɔ. Anim sɛ yɛkɔ yɛn anim no, foforɔ bi abɛkyerɛ a sɛnea ɛda yɛ a ne yɛbɔ ɔpono mu no, yɛbɛsan aba na nkyɛmu bi a ɛwɔ sɛ ɔde ma yɛn no, wadaworo ma wasan de ama yɛn. Yɛda ase anwummere. Yɛn da ase. Right, yɛn nso yɛda ase bebree paa. Na wei ɛyɛ Dr. Abdul Jalilu Atieku. Wɔno no ɛwɔ ɔyɛ political science lecturer ɛwɔ University of Ghana, Legon, ɛna wɔne yɛn abɔ nkɔmmɔ no. Nti sɛneɛ wɔno nso wɔhu no ɛde fa ɛna wakyerɛkyerɛ mu ɛde ama yɛn na yɛka Zanetor deɛ, ndɛ yɛaka bebree akyerɛkyerɛ n'akyira kwan ne asefoɔ nyinaa. Mahama Ayarega nso, wɔno nso so yɛbɛbɔ ne ho nkɔmmɔ kakra ɛde ama ɔno nso. Ɔyɛ lawyer by lawyer and politician, member of parliament for Bawku Central, one of the most experienced members of parliament Ghana has ever had. Baako no wɔyɛ ɔstudy, in fact, kɔ akyi kakra ma me na wɔfa ne law education no, wa practice professional legal professional before entering the frontline politics. Nti wa practice as a lawyer ansa koraa na ɔba bɛwura politics no mu. Waba ɔno na wayɛ information minister, waba minister ministry of Environment, Science and Technology hɔ, wayɛ presidential spokesperson, member of several parliamentary committees, majority leader currently, ɛna sisi a nso yehunu sɛ ɔyɛ one of NDC most experienced parliamentary leaders a ɛno nso so wɔkitakita saa akannie ɛhohom no a wɔbɛtumi ɛde ayɛ adwuma no na biribiara ɛtumi akɔ nkan bɔkɔɔ. Afei baabi a wɔkɔda sisi yi ɛyɛ Ministry of Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs. Ɛhɔ no wɔbɛhwɛ metropolitan, municipal, district assemblies ne nyinaa, MMDAs no, wɔbɛhwɛ wɔn nyinaa so. Local government governance reforms ne nyinaa yɛ n'adwuma. Chieftaincy affairs, ahensɛm n'asefoɔ nyinaa no, the relations between government ɛne religious bodies, ahensɛm ne ɔsom fɛkuo dwumadie no ne aban ntam no, wɔn na ɛbɛhwɛ na wato biribiara ma biribiara nso ɛtumi ayɛ kama. Afei yɛnhwɛ yɛwura Ahmed Ibrahim na ɔno nso sima ntam no, yɛmfa ne deɛ no nsi. Papa yi, wɔno na currently si yɛsi yɛ ka, wɔno na wɔyɛ local government minister. Sese yɛyi na firi hɔ na yɛde no akɔ akɔhyɛ baabi foforɔ. Na papa yi ofiri Banda Ahenkuro ɛwɔ Bono, ɛwɔ Bono mantam mu. Ɛhɔ no wɔwɔ Banda Ahenkuro hɔ no wɔfiri ankasa ankasa. Na ɔno no, University of Ghana, Legon, ɛhɔ ɛna wɔkɔgye ne nteteɛ ɛde efiri. Okita bachelor's degree in political science and philosophy 2001 ɛna onyaa saa. Papa no wabi ntu. Ɛna ɔsan so kita masters in business administration degree a ɔwɔ specialization in finance from from Ghana Institute of Management and Public Administration, GIMPA, 2019 yi ara ɛna ɛno nso wɔkɔgye saa nteteɛ no ɛde firi hɔ a in 2009 ɛna ɔhyɛɛ ne political career ase a odi eh, 2009 no eh, wɔkɔɔ general election 2008 no 2009 ɛna ɔbɛyɛ MP ɛwɔ Banda eh, nti ɛhɔ no wɔhyɛ aseɛ de firi ya efiri hɔ no he has then been elected into the fifth parliament the fourth ɛwɔ fourth republic yi mu ɛde aba abɛsi a ɛno nso so n'adwumayɛ ɛne nneɛma nneɛma mu no wayɛ adwuma paa ɛwɔ hɔ a ɛnyɛ asɛm kumaa nti ɛyɛ Ahmed Ibrahim Banda mmarahyɛbadwani wɔn ne ho asɛm ɛna yɛreka no sisi yɛ a ɔno na ɛnɛ yi yɛyi no ɛde no afiri hɔ ama no akɔ akɔhwɛ works and housing water resources ɛho nsɛm na amanfoɔ bebree nso wɔ nsɛm kaeɛ bi de fa Zanetor appointment a na amanfoɔ in fact Ghana deɛ na obiara nim sɛ nka Zanetor ɛrekɔ defence amanfoɔ bi se ɛno yɛ atesɛm amanfoɔ bi se asɛ mampanin Mahama wosuro wosuro Zanetor sɛ ahwɛ yie a na wɔne ɛyi asogyafoɔ no akɔka tia no na akɔfa asɛm kɛseɛ abrɛ no nti no bi a wɔntumi nyini nni saa ɛna sese wohwɛ wɔn a ɛpɛ mampanin no bi adie wɔ NDC no mu na ebi nso involvement ne that side no akɔka abom paa hwɛ yie a na wakɔ influence baabi ama akɔyɛ asɛm nanso ebinom nso sɛ wohwɛ ɛɛ Mahama amamuo a ɔde baayɛ nea edi kan no a ebewie 2017 no a ɛkɔ ɛkɔɔyɛ na appointment ɔyɛɛ ne amamuo no nyinaa wɔn a ɔfaa wɔn no nyinaa no obi ade ne deɛ kɔgu yɛ nanso adeɛ baako a egyina hɔ firi tete no ara bɛsi nnɛ egu so gyina hɔ ɛyɛ Lordina Foundation Lordina Foundation nso Gilbert Adjei wɔn a na ekita mu yɛ a wayɛ adwuma no ara de afiri saa abirɛ no a ɛnnɛ wɔyɛ board member anaasɛ executive board member ɛwɔ so ɔho nti sɛ obi atumi ahold an administration for more than 10 years ɛnyɛ asɛm kumaa na ɛwɔ so wɔhwɛ na obetumi aboa no ama ɔno nso namamuo no atumi agyina ɛno na nam so ɔno nso de saa appointment wei san de aka no ɛna ɔsan so experience ɛwɔ defence ministry hɔ because wɔ appointed as deputy in 2015 May 2015 ɛna onya an appointment a owura ministry hɔ until January 7 2017 na ɔmamamuo no ɛkɔɔ na wie yɛ a ɔmo firi mu ɛna ɔmo nso ɛde kɔtena opposition ɛno ɛyɛ nsɛm a ɛbɛ baabi ɛde fɛfa ho a Ahmed Ibrahim deɛ yɛaka ne ho asɛm Mahama Ayariga yɛaka ne ho asɛm saa abere yi a me ne wɔ kasa yi hot bite kaseɛ no ne ntoasoɔ no yɛde ma wo berɛ a medimafo ɛba center so yɛsene ɛde aseda no nyinaa yɛde ma wɔn sɛ wɔn bɛma yɛn hunu nea ɛkɔ so wɔ wiase ne Ghana nyinaa no medimafo ɛba center dawuro ma no aso yɛsene yadeɛ bi a ɛreha wɔ no fɔ ne kyerɛm ɛwɔ medimafo ɛba center na yɛhwɛ ntu aseɛ koraa ɛmfa ma yɛwɔ poko asɛm ayera wɔ nkran ha ɛna Kumase nso abua kɔ agogo yɛde aban sukuu no wɔ hɔ no ɛna di animhwɛ frɛ yɛn wɔ 0244 774 282 0244 774 282 ɛna afei 0500 727215 0500 727215 wotɔn dɔkono mepatwɛfoɔ ne kyerɛm ɛwɔ Dɔme Commercial Bank n'akyi hɔ no a Jos Bakery na kotu dɔkono kɔtɔn yɛde ma 3 Ghana cedis pɛ kotu dɔkono a ɛyɛ papa na obiara di ɔbɛkamfo na kɔtɔn a ɛno wɔn nsan mmɔka wɔ akyiri ɛno de yɛkamfo de ama wei Jos hot kenkey ya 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 yapa ho ntoma a obiara gye atum awiase deɛ sese wokɔ amano ne kora n'aso de dɔkono bɛkɔ a sɛ ɛnyɛ Jos a wɔn bɛsan wɔ airport hɔ no a sɛ kɔpɛ Jos deɛ no bi na fa kɔ yɛde ma 3 cedis pɛ dwumadie bi a wudi bi a ohia dɔkono no bɔmmɔden na kɔpɛ bi tɔ yɛwɔ Commercial Bank n'akyi hɔ na ɛwɔ Dɔme ha yi a gye yɛ numbers no 0256 068 832 0256 068 832 wɔn adaworoma ɛna wɔn aso yɛ asene a hot bite ɛna hot bite kaseɛ no ntoasoɔ yɛde ma wo. Ɛneɛ ne ntoasoɔ no baabi a wɔ bia na waba wiase nyinaa pa no so www.somponline.com nsɛm no ɛgyina mu dendenden saa na Facebook wɔ ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra wobaa no waba abɛkyɛ na wo nua bi nso anya bi kaa mu wɔn mo a ɛde nam adraafoɔ yɛ mamammo ne fonso.com foɔ na Ghana ma mpanin na bɛde akyire aboboa no na yɛhyɛ ase afiri sɛ CAF University foɔ wɔn etu hyire gu wɔn a ewie no so a wɔkɔ akɔ akɔyɛ adwuma akɔ nsɔmpa ama akatua pa bɛm na wɔn yɛ nya bie no na maame kɔ aseɛ nti ɛhɔ ɛna wɔtufo a wɔrekasa wɔde bɛto so akyɛ sɛ aban no san ne hwene so paa no wabɔ abɔsoɔ nso sɛ wɔbɛdom aboa na nwoma sua titiri wɔtumi ama anya nan papa bi agyina so wɔ ɔman mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ na nneɛma ahodoɔ a ahuntahunta yɛn no yɛbɛtumi atwetwe no nyinaa aba na aboa ma yɛn mpuntu a yɛahwehwɛ firi teteete nterede yɛtumi aduru ho na berɛ a wɔrekasa ne ama no bɔfoɔ wɔ hɔ nti nsɛm no ankwati yɛn. Has placed education and human capital development at the center of the national development agenda. Through the No Fee Stress initiative, for instance, the government is helping to remove the, the burden of academic fees for first-year students admitted to public tertiary institutions. The Student Loan Trust Fund has also undertaken reforms to provide more responsive and sustainable financial support to eligible students throughout their academic journeys. We must ensure that talented young people can develop their potential and contribute meaningfully to national development. Yɛ a wɔno ara na ɛyɛ wɔ man yi panin abɛde akyire professor ɛna ate sɛ wɔkasa ɛwɔ CAF University berɛ a wɔn yɛ wɔn graduation ceremony a wɔkɔ asɛ 2026 ni ne nsɛm de aban ɛyɔ ɛde aboa nwomasua no no. Afei yɛnkɔ Ghana mmarahyɛbadwa fie bio. Na ɛnɛ sɛdeɛ wɔadi kan ate no wɔ anim hɔ no, ɛna Ghana mampanin ahyɛ sɛ wayɛ nsakraeɛ kakra wɔ n'amammuo no mu, titiriw paa ɛne n'asoafoɔ no. Ɛno nti wahyɛ sɛ ɛyi Zanetor Agyeman Rawlings wɔnkɔ no wɔnkɔhwɛ technology sɛm soɔ ɛwɔ ɔman Ghana mu na wɔmfa innovations kakra mmɛwura mu. Ɛna owie yɛ ne environment deɛ no nyinaa ka ho, science foɔ no wɔn nyinaa kakye hɔ, ɛhɔ na wɔkɔ akɔhyɛ. Wɔwie pɛ na Onimnyamfoɔ Gilbert Kenneth Adjei wɔmfiri Works and Housing hɔ na wɔnkɔ defense nkɔ defend ɔman no. Ɛno akyi koraa no Ahmed Ibrahim wɔmbrabra na wɔnhinhim frankaa no nyinaa ɛwɔ Works and Housing hɔ na dan bi a ɛrehinhim wɔ hɔ no wɔmbra wɔn na biribiara ɛnyɛ fine. Ɛna afei baako a ɔbɔɔ ne din ɛyɛ Bawku Central mmarahyɛbadwani a ɛnnɛ yi wɔn na ɛyɛ ɛdɔm kɛseɛ no wɔn na ano ni ɛneɛ papa no wabene paa Mahama Ayariga na ɛkɔbaa ne sei no na ɔsɛ mpanin sɛ tatu a ɛtɛ ɔtumi kɔtua mu kama paa ɛsan nso odupɔn tutu a yɛtu brɛfrɛ ɛde hyɛ nanan sɛsi a me ne wo kasa yi saa appointment a wɔde ama no a ɛno koraa wɔbɛkɔ ansa na wɔbɛkɔ ho vetting koraa nti no mpanimfoɔ ahyehyɛ sɛ majority leader dibrɛ no yɛ a Mahama Ayariga wɔkita mu no hɛ wɔn nim so wɔyɛ deɛ nea ministerial appointment no deɛ wɔbɛkɔ akɔgye sɛ wɔbɛkɔ vetting vetting wɔn bɛpaase no nti wɔn paase no wie sɛ ekim a wɔn firi hɔ mo nsa mɛyɛ majority leader bio esan sɛ adwuma no a yɛde ma no ɛwɔ baabi a yɛsi wɔn kɔ no ano ɔde ne paa titiri paa ne chieftaincy local government hɔ na wowie koraa mpo san de sanitation issues abɛka ho na religious foɔ affairs yi wobɛfa ne nyinaa affairs na wode ama wɔn no wobɛnya headache paa enti sɛ wɔn san ma ne nya majority leader no wɔ hɔ bio a ɛne ahwɛ yie koraa wɔntumi nna ahwɛ yie a ne yere bɛbo ne paa ɛno nti wɔn abɔ Builsa South eh, Builsa North mmarahyɛbadwani James Agaga papa yi wokɔ kɔnomtii no a ɛhwɛ defense soɔ no a wɔka ho wɔno na saa berɛ no a na Major eh, Derrick Oduro wɔn ɛyɛ chairmanfoɔ no na ɔna ne wɔn bu na na ɔyɛ ayi ranking member yɛ a na wɔn nyinaa ɛwɔ soɔ bie ɛna wɔn ahyɛ sɛ ɛbɛyɛ anka anim anim yɛɛ yi sɛ Mahama Ayariga ɛretwɛn so ɔbɛkɔ vetting wɔboaboa ne ho afa ahemfo de n'akyi na wɔn akɔ vetting committee n'anim ne akɔtoto n'ano yɛwie a yɛde ne nkrataa nyinaa de ama no na wakɔ akɔ asoɛeɛ hɔ no nea ɔnsi n'anan mu ɛwɔ hɔ ɛyɛ James Agaga Builsa North mmarahyɛbadwani seesei ade di ato no yɛ a ɔno na ɛba abɛda dɔm kɛseɛ no nyinaa no na watenetene wɔn nyinaa kama na biribi atumi ayɛ kama bɔkɔɔ wɔ hɔ ɛno na ɛbaa yei koraa no amanfo bebree bisa sɛ oh na sɛ nka ɛbɛyɛ a nka yɛwɔ deputy majority leader wɔ hɔ nti nka ɔno mmom koraa nkɔ na nka Agaga mmɛhyɛ kyerɛ no ɔm sɛ daabi Agaga ne dibea yɛ a ɛkita no ɛne sɛdeɛ wakyɛre ɛwɔ mmarahyɛbadwa mu hɔ ɛne experience ɛkita no ne sɛdeɛ ɔwɔ akannie honhom no sɛ wɔbɛdi anim a ɛbɛyɛ te sɛ sɛdeɛ ato bɛfoɔ so yɛ ɛwɔ ɛhɔ no ana saa berɛ no a na wɔn yɛ minority a ato wɔbaeɛ a wɔbɛfoɔ so yɛ berɛ a wɔn yi Haruna Iddrisu firi hɔ ma ato baeɛ no saa na ɛbɛyɛ na amanfoɔ bebree yɛ deputy foɔ wɔ hɔ nanso yɛyi Haruna Iddrisu no yɛde ato na ɛbaeɛ ɔbɛfoɔ so yɛ wɔfoɔ so nso ma nneɛma nyinaa kɔɔ bɔkɔɔ ɛno nti sɛ ɛtɛ atu ɛwɔ ɛyi Mahama Ayariga ho a na ɛwɔ so wɔn de ɛtɛ ɛsan bɛtua mu bɔkɔɔ Builsa North deɛ ɛne Bawku Central mu nwa na biribiara nyɛ bɔkɔɔ nti sɛ deɛ James Agaga wɔno ɛna ɛba abɛyɛ dɔm kɛseɛ no wɔn na ano. James no nso ɛno na ne twi ne yɛ Yakubu na wagye so nam na abusua yɛwura mu wɔ sɛdeɛ na wɔman yi nyinaa birikyi abɔ yɛn yɛreka yɛ afe berɛ a arepire kɔta yɛadehyɛ mmaako mmaako nwɔtwe a wɔman yi nte wɔn ho gyae wɔkɔhye wɔn asefo too ma birikyi bɔɔ yɛn no afe no na akunafoɔ wɔn mu yi tuntum afiri wɔn kɔn mu. ama wɔn atumi afira fitaa ada Nyame ase sɛ saa bere yi wɔn a ɔfaa wɔn no wantoto wɔn agyaagyaa mu na mmom wama wɔn ayɛ abɔfoɔ. Na saa bere no ara no ɛna n'asono mma no nso wɔn akyerɛkyerɛ placards so a na yɛwura afɛnyɛ ɔman mu nyinaa sɔde abɔ koogyan ne emu birisi mu a wɔn atwerɛtwerɛ sɛ Ghana democracy is under attack a na wɔn de nam a na ebinom APP koraa fanda ɛka sɛ sɛ ɛyɛ under attack a nka mobɛtumi akɔ abɔnten sɛ mokɔ akɔyɛ demonstration. Na ɛno no maame yɛ agya ntoa ɔyɛ presidential staffer, wɔno na ɛbɛhyia wɔn a nka wɔba abɛgyeɛ sɛ na mpanimfoɔ no nyinaa wɔn wɔ dwumadie no ase. Nti ɛbaa ne saa no ano wɔn kaa sɛ ɛne ɛka ho na yɛsɛ NPP foɔ no aba nti kɔgye krataa no bra. Mampanin koraa na ɛsoma no wɔbaeɛ a yɛwura afɛnyam nom sɛ na nka nyɛ ɔno na wɔn hwɛ anim nso wɔbɛba nkyɛ sɛ yɛmmu wɔn sɛ donkumafoɔ. Na maame no nso hwɛɛ yɛ ama wɔn ka deɛ wɔn ka yɛ nyinaa wie. Afei deɛ koraa yɛate nkuto ato gya mu o, deɛ wɔrebobɔ de ba no na ne nsɛm a waka de afa yɛwura afɛnyam maake ho ne berɛ a wɔkɔkɔtoo wɔn mo a wɔkyɛ sɛ mampanin koraa no a wɔhyɛ n'aseɛ no dada no wɔbu no bu ne papa nyinaa ka ho na wo afɛnyɔ deɛ wommu wɔn. Ɛba ne sɛ yɛn mma koraa na wɔamu na ne nsɛm no wode yɛntie bi mmra. Deɛ ɛsiiɛ no ara na ɛsiiɛ. Deɛ ɔkaeɛ no, ɛno ara no, no the body language biribiara a wɔ ɔkyerɛɛ wɔ hɔ no kyerɛ sɛ ɔnni respect for me. Ɛna ɔmo ne nkorɔfoɔ no nyinaa bɛkae sɛ ɔte sɛ nka ebia ɔmo bɛba aba abɛ apologise koraa no, they are saying sɛ Asanya was justified. Na me the point is that sɛ president paw obi sɛ ɔnkɔ akɔgye petition a, ɛyɛ president na asoma nipa no. Nti ebuo a wode bɛma president, ɛyɛ the same ebuo na ade bɛba nipa korɔ no. Number two, menyɛ junior officer, meyɛ senior government official. Na president na appointee me. Nti sɛ woba presidency na sɛ yɛyi me sɛ memma mɛgye krataa a, ɛnni sɛ wobu me animtia especially sɛ meyɛ ɔbaa. Obue n'ano kaa biribi sɛ wɔbɛma wɔn deputy women's organiser no agye. Ɔno yɛ ɔbaa te sɛ me a. So I am not even fit sɛ ɔbɛma me ɔde petition no bɛhyɛ me nsam because sɛ wote hɔ sɛ democracy is at risk na woankasa woyɛ sei a kyerɛ sɛ. Na nkɔmmɔ wei nyinaa no, For God and Country show no so berɛ a Prɔfɛta Kwabena Abɔkyi wɔte agua mu no, ɛna no wɔne no didi nkɔmmɔ no wɔbusa. Ɛkyerɛ sɛ asɛm no deɛ wɔhwɛ a ahye no paa na wɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ hye a ahye no, na mmom sɛ ɔyɛ ɔbaa. Ɛna mmaa pii nso wɔ akyire. Affirmative action bill yi a yɛne aberɛ yɛka o, ɛna 3070 mmaa no mmerɛ mu dodo no. Sɛ wɔbi te sɛ Wura Afenyo Markin wɔ mmarahyɛbadwa fie hɔ ne sɛdeɛ wɔsi de yɛɛ no na yɛ agya ntoa no da yi, baa hwan na ɛbɛhyɛ ne nkuran sɛ wɔn deɛ watra apeetɔ nti wɔbɛba anim abɛpɛ akanni adwuma? Ɛba saa a, wɔbɔ mmaa no hwete. Wei ɛyɛ affront to mmaa o, mmaa a yɛwɔ Ghana a yɛpɛ sɛ yɛyɛ politics no, ohu wei koraa a ɔnyɛ. Meanwhile we are always talking about 30%, 30% affirmative action. Nnipa te sɛ Afenyo Markin te parliament hɔ a, with saa suban wei a, bɛyɛ dɛn ɔbaa bi anya akokoduru akɔ hɔ? Because mmaa ɛhwɛ o, ɛsɛ sɛ yɛ encourage mmaa na wɔn ba politics no, but mmarima no a wɔn adi kan no ɛtreat yɛ sei a, then how? Afenyo Markin wɔ ti wei, me manyini kyɛɛ no o, sɛ yɛyi MP no ne leader no firi hɔ a, ɔnkyɛɛ me wɔ biribiara mu. Me meyɛ former general secretary of a political party, Justin Kodua bɛyɛɛ general secretary no, na me meyɛ general secretary dada, ɔbɛto no I na ɔfrɛ me senior. But me the point is that yes yes sɛ saa na ɔpɛ sɛ ɔbɛbɔ ne bra a, His Excellency Nana Addo, ɔde buo ma ne papa. Amanfoɔ bi sɛ ɔmo nte aseɛ sɛ meka baabi a mefiri, mpɛ sɛ mekyerɛ baabi a mefiri sɛ wote mmienu bɔ bi a. Papa ne Kwame Nkrumah na egyina ɛko for the independence of this nation. Ne papa ne KSC Zanto. Ɔmo din wɔ abakɔsɛm mu wɔ Ghana. Ah, nti senior Nana Yaa Gyantoa na akasa no. Sɛ nka wɔhyia afɛn ɔmo yi, yɛ Justin wo ka ho koraa nka, ee senior, wo mmom na wo ba bɛgyina mu agyeɛ, na nka ayɛ fɛ mpo, na mo mo no moabu no animteɛ saa. Wei yɛ nsɛm a Nana Yaa Gyantoa wɔkasae wɔ Professor Kwamina Abokyi show no so, For God and Country, wɔ Sompa. Na nsɛm yi ara ho no, ɛna amanfoɔ koraa bisa sɛ, ah, ah, ɛnyɛ Nana Yaa Gyantoa na na ɔse dɔkono koraa, seesei wagyae die. Yɛ a Ghana ha asɛm ka biara nni akyire, biribiara yɛ bɔkɔɔ. Yɛ naano seesei video a wɔn de hyɛ ɛyɛ berɛ a wɔn yɛ minority foɔ a ɛnɛ wɔn yɛ majority yi, wɔn yɛ demonstration Occupy Bank of Ghana demo, wɔn de wɔn ɛyi ɛkɔma Bank of Ghana officer no a in fact governor no a na governor no ɛni hɔ a ɔsoma head of security sɛ wɔn bɛgye a wɔn amfa ama no no, wɔn nso wɔn yɛ disappointed no. Ɛna ɔno saa bere na na yɛ agya ntoa no wɔ a wammɛka bie a wɔn se na na yɛ agya ntoa wɔ hɔ ɛna na tɔkɔ no. yɛretwe ne so aboɔ so, woammɛka bie no. Jean Mensa mo ne Charlotte Osei mo, yɛanka bi ammom, na Nana Yaa Gyantoa na wɔwɔ Ghana ha, ɛne ɛmaa na ɛfrɛ no. Ɛno wɔ saa nkɔmmɔ yi ara ho, ɛna opposition foɔ, montie mo deɛ na mo nso mo deɛ na nam kwan so bɛn. Wei yɛ Mustapha Gbande, wɔn na Deputy General Secretary de ma NDC, wɔse sɛ mote sɛ yɛfrɛ wɔ bi ɔsahene, na sɛ wɔsan de Alexander, na Nyame yɛ adom na Kwame na ka ne din ne ho, na Markin ka ho a, monsuro no. Wɔn so wɔso wɔyɛ nyaatwom papa. Kwame na Afenyo Markin, ɔsahene, minority leader. Saa micro minority leader no, a wɔn nso wɔn yɛ ayi mighty minority no. Wɔn se papa no, wɔ Mustapha Gbande na ɛka o. Wɔse ne nyaatwom wɔ asase wɔ esu wɔ nam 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 nam. Wɔdwene ho a wɔnte aseɛ, wɔnhyia bi da. Yɛka nipa a wɔwɔ opposition na nso wɔ enjoy ɛkora mpo sen wɔn wɔn wɔ aban mu a ɛyɛ Afenyo Markin. San sɛ monument ahodoɔ ɛba n'account mu ɛne aban yi hwɛ a wɔn hwɛ Afenyo Markin na wɔn bɛwie na Afenyo asesa nkurɔfoɔ kɔfa ghetto boys atotɔ ɛyi petro 200 200 agu moto mu ɛde ama wɔn sɛ wɔn mmɛyɛ dede saa dede mfasoɔ bie ni so dede hunu ɛwɔ Ghana ha ɛbɛ disturb public peace ɛwɔ Ghana ha sɛ no a na saa sika no a mfasoɔ a wɔnya firi aban yi hɔ nyinaa saa nea na wɔde plan no no kyɛ sɛ nea wɔhu wɔ ani so no wɔhu hwenem saa na Mustapha Gbande ka o na wɔso wɔn deɛ wɔnka hwee sɛ wohwɛ sɛ neɛ ɛyi Afenyo Markin wɔgye ne yaw no de asɛm ka bi ani ne ho no nanso wɔde ne toto sɛ nipa wɔ enjoy paa wɔ NPP NPP mu wɔn wɔ position yɛ mpo wɔ enjoy ɛsen wɔn mo kurom yɛ general secretary foɔ ɛne deputy foɔ ɛwɔ aban mu no a na yɛka paa ɛwɔ sɛ yɛsi hu because Alexander Kwame na Afenyo Markin wɔ nya atwom. Afenyo Markins koro yi ara, ne tenaberɛ te sɛ Arabian king, Arabfoɔ hene. Wɔ no ɛda a ɔdi mu wɔ ɔman yi mu wɔ aban yi mu ebi nie, Afenyo Markin live like an Arabian king in this government. Na ɔgyegye n'akyekyɛafoɔ sɛ democracy, yɛatɛne no upside down. We we need to be we need to stop hypocrisy. Sɛ wɔn kɔyɛ gyina ayi saa no a, na nkorɔfoɔ akɔgye ho ho ɛ ɛ ɛ ɛyi ɛ ho mfasoɔ wɔ akyire. We don't do politics like that. Ɛno na ɛyɛ me ya sɛ wɔn nhu the kind of leaders a wɔn di wɔn anim. Nkurɔfoɔ de politics adane business ha but NDC yɛnyɛ no saa, yɛyɛ no firi yɛn yam ne yɛn kuma pa a yɛde som man. Me se ɔbaa yɛn dwoodwoo no, yɛn yɛnsi ɔba ti fam. Sɛbe wowɔ yere wɔ fie a, ɛyɛ sɛ ohu sɛ wo ne ɔbaa bi rekasa a, ɔbaa deɛ yɛhoahoa no. Sɛbe ɛyɛ ɔbaa koraa a ɔbaeɛ no nka kyerɛ sɛ wohwɛ w'anom kasa yiye. Nka ɔbaa koraa a ɔbaeɛ no, ɛwɔ sɛ wohwɛ w'anom kasa yie na wohu sɛ wo yere ne no yɛ pɛ. Wo nuabaa ne no yɛ pɛ. Wo maame koraa a wɔkyem wo woo woɔ no, wɔne no yɛ pɛ. Nanso mfasoɔ a woanya wɔ aban wei nyinaa ho no, wosan bɛgyina hɔ bɛdidi mmaa atɛm, ɛbɛkasakasa rɔfrɔf kyerɛ mmaa deɛ a, ɛnneɛ na woamfa no yie koraa. Ɛno na amanfoɔ ka sɛ, ah, na Mustapha Gbandi na ɛka mmaa asɛm yi? Ɛnneɛ wɔnka Tɔku no deɛ no, na Tɔku no nso yɛ ɔbaa. Ɛnneɛ yɛsompa, Hot Bite kaseɛ no, nyɛ nnwom o, da biara meka kyerɛ wo. Enti sɛ woaba pa no so a, yɛ a na woakyɛ ama wo nua bi nso anya bi. Information centres. Yɛ a moabuebue atom, obiara bɛdidi information. Agumsa Domase, Emmanuel City hɔ, ɛne Ken Star mo a moabue atom wɔ Duruma Nkɛse no, yɛma mo nyinaa mo ne wɔn mo a ɛde nam wɔ. Na saa asɛm yi ara ho ɛna NDC amanyɔkuo no Deputy Women Organizer Abigail Elor Mensah wɔn nso ate bi na wɔde ato so ebisa sɛ wɔn deɛ koraa wɔtee no na anka wɔn nyi nni na mmom wɔnya tee ne no a yɛwura afɛnyɛ ɔma akensɛ na no n'ani abere ne kɔn ho ntintini na wayere ne ho ka bere a wɔbaa da w'akyi na wokasa sɛ edi akyerɛ ɔbaa. Ɛno yɛ deɛ Abigail Mensah wɔka no no. Woyi ɛno to nkyɛn nso a, wo maame nso yɛ ɔbaa. Na wei nyinaa no woamfa bu amma wɔn na woakeka wei a, ɔno deɛ ne nsɛm a wɔka ne sɛ nyɛ afei na wɔn de bɛbobɔ adum ne adan. Wɔn ka ne pere de akyerɛ wura Alexander Afenyo-Markin sɛ akyɛ emu yi, ɛsene abɛbuo nyinaa dɛ. Deɛ ahyɛ aseɛ a amanfoɔ atutu bi ba yi no, ma wɔn mma nwa ansa o. Esiane sɛ sɛbi sɛ wopɛ w'agya nan tenten a ɛna ɛyɛ a na akɔforo soro ɛyɔ na mmom wompɛ ne saa deɛ na anka woapa kyɛw prɛko esiane sɛ deɛ ne kotodwe mu mmerɛ no yɛ a na ayɛ den sɛ yɛbɛpaa n'ani so ne sɛ ho nti democracy under attack yi no mu a mokeka yɛn nyinaa akyi a ɛno no asɛ wɔn agya ho asɛm ka sɛ sei deɛ wode kɔyɛ no na yɛ agya ntoa na obiara ka bie no wɔn deɛ bɛka kyerɛ ne pire sɛ wɔmɛpa kyɛw ansa na deɛ ɛdi akyire atumi aba. Wei yɛ nkɔmmɔ a ɛfiri Kyiniiɛ mma no hɔ, titiriw ne mma a ɛwɔ muo. Deputy Women Organiser Abigail Elon Mensah a watete bi aba Sompa kaseɛ so a yɛde rema no ama Ɔsahene atumi anya ne kyɛfa. Yɛnyina mmaa no so na yɛwɔ mmaa no hɔ paa. Deputy Minister for Health ɛyɛ Dr. Grace Ayensu Dankwah. Wɔn na n'ano GTEC foɔ twerɛ kɔmaa no sɛ Professor bi na ɛdi anim hɔ no. Wɔmmra na wɔmmɛkyerɛ mu sɛ nti ɔde professor ɛde ne din no anim. Nti sɛ aka professor no deɛ asɛ wɔn de sɛkere afa ho ama na aka doctor no nko ara. Nti Dr. Grace Ayensu Dankwa wɔn na ɛka sɛ na wɔkyɛ sɛ no kore ne nyame anim ni. Wohwɛ ɛyi sɛnea Ghana ha concerns baako a ɛwɔ ha paa ɛyɛ sɛ mmaa bɛkɔ awoɔ so na sɛ wɔn anhwere ne nkwa a na wɔne akwadaa no nyinaa na wɔn kɔ bi wɔ hɔ nso a na akwadaa no agya no hɔ na wɔn mmom aba na ɛyɛ awerɛhosɛm paa na ɛno ɛna nam so a seesei ɛyɛ pressing situation a ɛda ɔman Ghana ha a ɛwɔ so wɔn hwɛ na yɛka ho asɛm na bere a wɔka saa asɛm wɔ nyinaa no na wɔne nano ɔpɔn kyeku na na ɛnam a wɔn kɔ pie mu Amasaman Health Center ɛhɔ no wɔkɔ engage wɔyɛ meaningful discussion ɛwɔ municipal leaders ɛwɔ mpɔtam hɔ healthcare professionals ka ho ɛna wɔne wɔn bɔ nkɔ no ɔkyɛ ɛkwan bɛn koraa na yɛbɛfa so a saa adeɛ wei yɛbɛtumi atu aseɛ. Momfa mo adwenkyerɛ mmra. Yes, apam mo se fa adeɛ bra. Wo deɛ mo a motie no nyinaa obiara mfa ne deɛ mmra comment section ase hɔ na ɔpɔn wɔ ha yi nko ara deɛ wɔde bɛkɔ akɔma sompafoɔ na makɔ kenkan ne nyinaa. Na ɛberɛ a Maame Grace Ayensu Dankwah wɔrebɔ nkɔmmɔ no wɔkaa sei. We have done Central Region, we have done Northern Region, we have gone to Eastern Region and now we're in Greater Accra. We'll do it all in Ghana by the end of We meet all the heads, regional director and all the directorates, we meet all the district directors, we meet most of the MOs, we meet just about everybody in health in that region. Wei yɛ Maame Grace Ayensu Dankwah, wɔsoafoɔ abɛdi akyire a wɔhwɛ apɔmuden nsɛm soɔ. Wɔno na wɔne Minta Kando ɛwɔ asoɛeɛ hɔ. Na wɔkasa wieeɛ pɛ, ɔnsa na wɔgyegye adwenkyerɛ. Ɛna Ga West Municipal Chief Executive ɛyɛ Honourable John Desmond Sowa. Nai koraa ka ne din ne ho, Sowa Nai. Wɔde kakra ka ho na wɔkyerɛ so oo, wei deɛ n'asoɛeɛ no a wɔyɛ municipality no, wɔmbɛhwɛ. Na nkɔmmɔ yi a maame de aba no, wɔn nso wɔatu ho anammɔn. We would particularly urge support for the expansion and upgrading of our health facilities, the provision of essential medical equipment and staff accommodation, and the strengthening of emergency referral systems. Such support will greatly enhance our capacity to deliver quality maternal health care and further reduce maternal mortality in the municipality. Having said that, the need for beds is also our cry. Distinguished participants, today's engagement provides an opportunity to assess maternal health services, strengthen referral systems, identify community level challenges, and agree on practical measures to reduce maternal mortality. Your participation is vital as improving maternal health as the collective efforts of health professionals, traditional religious leaders, assembly members, market women, hairdressers, commercial motor riders, and the entire community. Together, we can contribute meaningfully to the National Maternal Mortality Action and Response Program, MMARP, the roadmap and save the lives of mothers newborns. Wei yɛ aban krakye panin a ɔgyina mu adehyeɛ a ɛwɔ Ga West kuropɔn no mu, Onimnyamfoɔ John Desmond Sowah Nai. Na amanebɔ yi nyinaa no, Nana Ɔpɔn Kyekyeku, National and International Reporter, wɔn na ɔtase de baeɛ. Abusua, ɛneɛ ma yɛnkɔ deɛ Baa Bedu nso de ama yɛn hɔ ɛ. Sɛ woyɛ hairdresser ni a, ka ho tie saa adeɛ yi na tie no yie, na afei san kyɛ na wo nua bi nya bi. Nkra a Dɔkta Sɛɛwaa Amoah, wɔno no, ɛba Public Health Unit a hɔ na ɔdi ne dwuma wɔ Korle Bu Ayaresabea a ɛwɔ Nkran ha. Na mmom nkɔmmɔ wei, wɔkɔdaa no adi wɔ Asanteman mu berɛ a na Boa Bedu mo wɔ hɔ bie. Na dwumadie no nyinaa no, wɔkɔɔ nsra wɔ Ashanti Regional Health Directorate hɔ. Nti ne nkɔmmɔbɔ mu a wɔwie koraa kra wɔn na wɔbɛkyerɛ sɛ, sɛ woyɛ hairdresser ni na gyinagyina wo mmɔwerɛ a, ɛnyɛ apɔmuden papa. Woanhwɛ a wobɛtumi de infection ama obi wɔ ne tiri ase. Asɛ ɛyɛ a wosɔ tiri no sɛ ɛbɛfe w'ani bɛteɛ no watiti ne tiri ase nyinaa ama wɔbɛseɛ kuro abɛba aba tiri no ase. Na nsɛm a wɔbɔɔ so no, Dɔkta Sɛɛwaa Amoah, sɛdeɛ wɔkaa no ni. Nea yɛpɛ sɛ yɛtwe nnipa adwene si so, especially wɔn a ɛyɛ hairdressers, ebinom wɔ adwene bi sɛ ɛwɔ sɛ wɔgyina wɔn mmɔwerɛ ansa na wɔatumi de atwitwi nnipa ti ase ama no ayɛ yie. But yɛpɛ sɛ yɛtwe wɔn adwene si biribi so so sɛ, sɛ wogya wo mmɔwerɛ tenten a, ayɛ a na ɛtwitwi nnipa ti ase ma ebi wɔ hɔ a wɔnya cut wɔ wɔn ti ase, mogya koraa tumi fi mu ba. But ɛno pose as a risk de ma wo a wotwitwi ne ti ase no ne nipa no a wotwitwi ne ti ase no. Nti ayɛ a yɛsrɛ wɔn sɛ yɛde yɛn nsa yam na ɛtwitwi nnipa ti ase. ase so that you can get that level of smoothness but ɛnyɛ ne denden no a wo mmɔre a woagyina ne gan no a wode bɛtwitwi no na ɛbɛyɛ biribia because ɛno deɛ ayɛ a ɛde haw kakra ɛba ɛsiane sɛ there is a risk sɛ ɛbɛtumi ama nipa no cut ɛna wo nso obi wɔ hɔ a ne mmɔwerɛ no ɛyɛ sharp ɛna woayɛ washing anaasɛ woayɛ retouch ɛma wo ti ase yɛ mmerɛ nti the it becomes easy for saa cut no sɛ ɛbɛba wɔ obi a ne mmɔwerɛ ɛyɛ sharp nti ayɛ a yɛsrɛ hairdressers no wo mmɔwerɛ no ma no nyɛ short ɛna afei nso wohu sɛ obi wɔ hɔ a ɛ ɛ ɛhoa ɛwɔ ne ne ti ase dada ɛbɛkɔ akɔhyehyɛ hyehyɛ wo mmɔwerɛ mu. Aah ɛndeɛ nɔkorɛ. Na ebi nso wɔ hɔ a wɔn a yɛyɛ wɔn tiri no bie no gye wo tete aseɛ ma no na watumi ada. Na wei nyinaa na Maame Sandra wɔno no nso wɔyɛ hairdresser ni ɔwusu ka ne din ho na wɔka wɔn a ɛkɔɔ dwumadie no bie ne deɛ a wɔde gya bɔ a bɛdu ni. Okay. Mepakyɛw me din de Owusu Sandra. Mesua adwuma wɔ Kokofu. Na Kokofu nso na mefiri a mede mebaa hanom sei. Mepakyɛw, meresua eti, meyɛ tire. Na eti yɛ no, sɛ obi ba saloon mu a, ɔpɛ sɛ wodwi ne tiri ase. Sɛ woannwi ne tiri ase. Ɛno nti, hairdresserfoɔ no ara ebi na na wɔnya adagye a na wɔyi no wanwan te sɛ tete kurofo saa ebɔbɔɔ no. Sɛ ebi ba a, yɛ a ɔpɛ sɛ wodwi ne tiri ase titi ma no na ahoa no waawae na ɔbɛseɛ aseɛ da hɔ. Sɛ woanyɛ no saa na sɛ nku no koraa ntumi ne tiri ase. Ɛno ka ho bi na ɛyɛ ebinom gyinagyina wɔn mmɔwerɛ no. Wei yɛ nkɔmmɔ a Baa Bedu wɔto de ma ne yɛn. Ɔsoafoɔ a wɔno na wɔhwɛ nkwadaa, mmaa ɛna afei mmɔborɔwafoɔ so ɛwɔ ɔman Ghana mu no ɛyɛ Agnes Naamu Mulati. Wɔn na ɛde ato dwa na wɔkyerɛ sɛ seesei LEAP dwumadie no a ɛkɔ so, Livelihood Empowerment Against Poverty, LEAP no, Wɔn ahwɛ ahunu sɛ binom wɔ hɔ a wɔn beneficiaries no bebree wɔ hɔ a seesei wɔn nyɛ leap biom. Wɔn afiri leap no so, wɔn abrabɔ no mu asesa, mu ayɛ dɛ paa. Nti wohwɛ sɛ nnipa wɔ ha ɛna ɛwɔ so a, wɔn ahwɛ mu ahu sɛ emu bɛyɛ sɛ aduɔson deɛ seesei wɔn tebea mu yɛ, nti wɔn bɛyi wɔn nyinaa ɛde afiri leap no so. Na bere a wɔwɔ mmɔden akyerɛkyerɛ nsɛm mu sei no, na ɛwɔ hɔ bi. Na wei no na wɔde n'ani akyerɛ mu ɛwɔ etire mama ntifi do. Ɛna ɔde nkɔmmɔ yi ɛkɔto dwa na wɔkyerɛ sɛ bɛyɛ sɛ thirty three hundred and fifty thousand household a na initially wɔn wɔ so no, wɔn nyinaa seesei wɔn bɛfiri so sane sɛ wɔn abrabɔ mu ɛkɔ yie paa. Seesei wɔbɛtumi afford three square meal ɛde ma wɔn ho. Support increase with a revenue of $145.9 million and a net profit of $66.3 million. However, our cash flow support for the expansion of our donation business and critical operations remain constrained by high account receivables with our Abusua mfa nkyɛ na yɛpɛ Maame Agnes Naa Momo Lartey ne ne no na yɛabɔ de ama wo. Afei na ne no atom. Yɛhwɛ sɛ yɛn nsa bɛka na yɛabɔ no kamakama de ama wo. Well, like I said from the beginning, the target is 400 house, 400,000 household beneficiaries, and prior to our reassessment, we had 350, and about 70% of the 350,000 households are going off or graduating from the program or exiting from the program. And so when you look at it, plus or minus, we are doing close to 300,000 or a little more to make sure that we get the target. Those that are left on the program who are yet to see significant improvement in their livelihood are just a few. Are just a few. Wɔn aka kakra na wɔn nso wɔn abrabɔ mu asesa no, wɔn yɛ ketewaa bi. Wɔn aka na wɔn nyinaa abrabɔ mu asesa sese wɔn tumi tɔ aduane mu, wɔn ho hwɛ wɔn ho yɛ biribiara no, wɔn na dɔɔso. Nti saa abere yi a yɛkasa yi deɛ, wɔn nyinaa wɔn ba abɛfiri so na biribiara tumi ayɛ bɔkɔɔ. Wei yɛ Agnes Naa Momo Lartey, wɔsoafo a wɔn na ɛhwɛ gender social protection so. Na wei wonya duru Sunyani mono ahenkuro a, meka kyerɛ sɛ afidie no yɛ 98.9, nanso wode w'afidie to a ɛtravo ara kɔ Ahafo, ɛkɔ ara ba bɛsi baabiara ma Shanton a mofa ɛso mfa soɔ. Na mmom mede wo wura Bui Power Authority hɔ sɛ ɛne da koraa na yɛbusa wɔ ɔmo asɛm berɛ a na nkanea na ɛbobɔ bɔ n'ani a na yɛbusa sɛ ana saa Bui deɛ no wɔn nya nkɔnɛtee anaa, na sɛn na mpanimfoɔ no nso koraa tie Bui Power Authority mpanin a ɛwɔ hɔ na ɛde amaneɛ aba abɛto so kyɛ sɛ nhyira nka Nyame sɛ sesei wɔn solar power no ɛyɛ adwuma, na mpo wɔn ntumi nkuraeɛ koraa no wɔn bɛtumi aka sɛ sɛ mfasoɔ bɛyɛ sɛ 66.2 million. US dollars, yɛn nsa atumi aka. Na saa nkɔmmɔ yi nyinaa no, Engineer Col. Adu Akwasam, wɔno na ne wɔrebuebue so, yɛ a yɛama ne bɔfoɔ fa maa yɛn. Support increase with a revenue of $145.9 million and a net profit of $66.3 million. However, our cash flow support for the expansion of our donation business and critical operations remain constrained by high accounts receivables with our major off-taker. Power generation and development. Power generation development. Total energy generation of 1,438 gigawatt hours exceeded the planned generation of 1,350 by 6.5 megawatts. New hydroelectric power maintained an availability of 95%, indicating the importance we attach to this generation asset. Engineer Kow Adu Akwasam wɔ no saa dwumadie yi afe afe biara nkontaa yi a wɔn buo kyerɛ adwuma no baabi a wɔn anyina duru no afe yi deɛ ɛduru so na na wɔreboro so a yɛfaa bi de ma yɛtiefo yi. Ɛyɛ Hot Bites ne Hot Bites kaseɛ no ntoasoɔ na yɛde ma wo saa no. Medimafo Herbal Centre adaworoma, wɔne Jos Hot Kenki na ɛbɔ yɛn kyidɔm ame asom woɔ. Ma yɛn simma pɛ, yɛreba sese ara. Endpoint Homeopathy Clinic, Ghana ha deɛ obiara nim sɛ sɛ ɛyɛ prostate na baabi a wɔtumi yɛ screening ɛma wohu no yie ɛtu ase a na ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic anaasɛ ɛyɛ kidney, ɛyɛ liver problem wofa baabi ɛna adwodwoɔ na deɛ yɛfrɛ no premature ejaculation no a barima bi a wo ne wo dɔfoɔ akɔ akɔhyia asɛ woredi ne ho agorɔ, asɛ woreto ntɛ, ɛneɛ bra End Point Homeopathy Clinic na yɛmmoa wo. Mmaa ne mmarima a morepa awoɔ, ɛyɛ End Point Homeopathy Clinic, wɔn da mu fua yareɛ biara, infections bi na ɛwɔ hɔ anaasɛ bi a wo nso wofa baabi na adwodwoɔ, kidney problem, prostate deɛ, ɛyɛ End Point Homeopathy Clinic, Kumasi. Wobɛhu End Point Homeopathy Clinic wɔ Kronum Aboahia. Ɛna Accra ha nso so deɛ, wɔn gyina mu ankasa wɔ Spintex, baabi a yɛfrɛ no Shell sign board no, woduru hɔ na wobisa sɛ wopɛ End Point Homeopathy Clinic a, obiara bɛkyerɛ wo. Frɛ End Point wɔ 0244 86 7068 ɛna 027 42 34 321. End Point Homeopathy Clinic a wɔn da mu fua. Asɛmpa yɛ tia. Ɔba nyansafo so wɔ bu no yɛ wɔnka no asɛm. Odiyifoɔ no kae sɛ, Sɛ me ti te sɛ abura a, anka mɛsu ama me man. Merebisa wo o, na wo nso ɛ? Sɛdeɛ ɔman no rekɔ no, w'ani gye ho? Anaa wonyaeɛ a anka nsakyeraeɛ bi mmra? Menim sɛ woto aba, nanso wonnim mfasoɔ a ɛwɔ w'abatoɔ no so. Wonim w'asɛdeɛ sɛ ɔman ba. Adwuma no, woreyɛ no biara biara ɛsiane sɛ ɛtu aban ho atuaduam, anaa woafa no sɛ ɛwɔ ara wo dea? Obi akyinkyim wo nsa agye w'adeɛ, nanso wonhu kwan a womfa soɔ. Aban nnwumakuo, ankorankorɛ deɛ. Sompa kaseɛ bɔ agye baabiaa. Ɛyɛ nokorɛ o, agye baabiaa, sane sɛ aha na manfoɔ no obiara tie. Abusua yɛde nsɛm no kɔ akɔwie wɔ amanɔne. Amanɔne nsɛm mu no, saa bere yi a yɛkasa yi ara, aberanteɛ bi, wadi awu papa, ka yɛde papa anaasɛ yie ɛka asɛm a, aberanteɛ no wadi awu yie papaapa ɛwɔ Bangkok. Ɛno ɛwɔ Thailand, baabi a wɔn dua mo ɛma ebi bɛpie Ghana ha yi, apam nkorɔfoɔ no, ɛhɔ a. Na ɛne sɛ, aberanteɛ yɛse ɔkɔ sukuu wɔ Debsirin School in Notaburi, ɛhɔ no wɔwɔ, na wɔbi nim neɛ ɛbaayɛ. Wɔtoo tuo no wɔ sukuu efie ɛna ɔsan kɔtoo bi wɔ sukuu mu ɛkaa ho. Tie no yie na ahwɛ adeɛ wɔ ha. Afei na wanya mfinhyia no dunan o, 14 years. Ɛna wakum nipa nson. Etuo no ɔtooyɛ no ɛna emu mako mako 23 deɛ wɔn apirapira mu ɔdene a sɛ mpanimfoɔ amma mu a wɔn nso anhwɛ yie a wɔn gyina amenabɔfoɔ akyi. Asɛm no nie. Wɔbi nim nea ɛbaayɛ ɛna aberanteɛ yi too tuo wɔ fie eku wɔn ankasa ankasa ne ne nananom ne grandparent wɔku wɔn nyinaa flat ɛna wɔsan maa tuo no so ɛde kɔɔ ɛyi ɛ ɛ sukuu mu hɔ wɔwie na ɔkɔ ku tikyafoɔ five ka ho wɔwie na ɔse ah n'ani baa no ho so na ɔse yee bɔnsam wei deɛ bɔnsam na ama yɛ saa adeɛ wei na bɔnsam no akɔ no deɛ sɛ mankɔtoa bɔnsam no a anhwɛ yie asɛm bɛba ɛna ɔde tuo no kyerɛ wɔn ano ho ɛna di ma kum wɔkum wɔn ano nso ka ho bi ɛna wɔ wɔgyaa mu. Ɛno na ɛnam so ma eh, Prime Minister a wɔwɔ Thailand hɔ, ɛyɛ Anutin Chanvirakul wɔde ato nsɛntwerɛfoɔ anim na ɔkyerɛ sɛ aberanteɛ no etuo a na ekita no no na ekita more than 30 bullets. In fact, na wato awie koraa no apirapira nipa 23, akum nipa 7, agye ɔno ankasa nso ne nkwa afiri ne nsam aka ho ama na ayɛ 8 no akyi no, wɔn kɔ gye tuo no a owie no, wɔn kɔfa tuo no nko ano na bullet aka wɔ mu no ɛyɛ bɛyɛ sɛ 30 ɛna na ɛwɔ mu. Akwadaa 14 years wɔnya tuo no wɔ he? Ɛno yɛ asɛm a amanfoɔ busa. Sɛsi ame ne wɔkasa yi, nipa mako mako 9 a wɔn ka nipa 23 no a wɔn apirapira no ho no, yɛsi baabi a wɔn da no, sɛ Nyankopɔn fa kyerɛ sɛ wɔbɛhwɛ Ghana koraa na wasan akɔ a, wɔbɛkɔ no wɔn afiri mu. Ɛno yɛ awerɛhosɛm a aba a sɛsɛ me ne wɔkasa yi, polisifoɔ deploy ɛyi nkurɔfoɔ kɔ scene hɔ a sɛsɛ pa wɔn hwɛ kwan a ade no fa so ba. Aberanteɛ no wɔn nso aku ne ho bi, nti okyi no ɛnyɛ yie. Nti anim sɛ body no wɔn de ne ba akɔ gyina court na wɔn adi body n'asɛm na wɔn agyeli body no anaasɛ bi a wɔn aconfiscate body no a, ne nyinaa yɛ nsɛm a ɛ ɛ egu hɔ a sɛsɛ a me ne wɔ kasa yi akɔ akɔdi polisifoɔ nsɛm. Na asɛm wei ho yɛgu so di akyire paa, san sɛ tikyani bi a ɔno koraa no wɔgyina ne baabi a no wɔnka ho, wɔnka asɛm no, wɔn nim baabi asɛm no firi koraa no, wɔn koraa tuo kan no a sɛsɛ tikyani no awuo. Wei so na yɛgyina na yɛde kaseɛ no ne nyinaa ba na wie yɛ. Medimafoɔ ɛba center wɔn na odi maa yɛn anwummerɛ yi, ɛna Joshua Kenki nso maa yɛn aduane papa no diiɛ ɛmaa biribi ayɛ bɔkɔɔ. Sompa 106.5 FM Accra ɛne Sompa mfidie no nyinaa so ɔbra Adamfopa Radio ebutu Paris, France aburokyima mu wɔgye kaseɛ no, na afei Kingdom 106.1 wɔ Mankasim nso fae, Kaneshie Ban Radio ɛgye yɛ, na afei Dɔma 100.7 wɔn nso fa kaseɛ, na afei wokɔ Facebook no a, Sompa 106.5 FM Accra, ɛna YouTube no ɛyɛ Sompa FM Live nso yɛgyegya ne nyinaa mu de gu hɔ, www.